nti maame ne baa ya eye mu nko na ode koma no na oba ne behwiri mu no to twene be ma no so na papa ne bo mama ne se oba no edi matem sa atam no so oba ne bedi atam na awi aduane na me betete aduane no sa omo hye afias na omo edi bronya na omo da na omo didi ni sa da na ba ne bedi sa adwuma kakra na wan yi a ene so ma ne pi ne yakoba ye nyina oba ne sa be ma ne bi odi be ma na tem ankasa okana ni kunu ka sebi mi so mi hu be ma ne ka ba ne nsem bebere kire me ba me de ni nyina mu no manka oba ni di watam nya wanka jense me kura me hia be me wo ayi kwaku wo wusu no no so se wo ye sei me pa cho da bi mu bia no manka bia nkire oba no odi be ma na tam na be ma ne so koye case ama ma be che no ti ofa chire na ge ni jai kasa no na be ma ni ba fie nti afiri ho no ge ni humi a na odi matam mitwama na odi matam kobola na odi matam ohun se te store so yete wa ya ni face ni fie na odi matam ne odi matam ankasa mu bia no mankasa nti e wo ma na be ma no lodu ne ma ko kwan so ti me ko fele gas me fa gas o ma me de gas ko mo bi o ko fele minya duru ho no ma ba ni se manim se aponchinya hwe oba nim se aponchinyini acho sa aponchi be ma me pa chwan nti nka me be so na bibi ya me se ma me nka hwe na me ho fe pa ho no me pa cho da bi Akoma efe oso ba mi se de onso ma me so sen no o wasen me ne na odi matem na me frɛ be ma ne bo na ma ne na o se sa ade a me so me ye ma adwen se nka me be store na o ye ne niam bi wo ho a be ma ne nton bi wo ho banche na bro more na banche mole no ena ntos ni nya do be ma ni nton bi ntinka me ye ma adwen se wa betu mi din de ka me tena ho nom na ma no aduane ama ne ma no enya bi adi nti sa ata ma be ma ne ma no na mienu e wo ne ho nom na panyini ba ko no hwe store no ono so onye o 20 years ba nketo ne do mususa nti sa na be ma no frɛ me se ono wa dru kentampo nti me nsan mra na me suyo na me fa me nema na me koye nti ho nom ne de me ne be ma ne te kama nti e wo ma na me se da bi miniska de ye adwuma nti me start akoton suo kwan ho traffic mi se menye ska start business kakra ti ma mo be ma na mane na me ko yin suo ton ye ti mini mi fera na susu ho na o eye se wo so ye sa adwuma na obenye ska kra boa be ma no na sister ne kan se ti bi ko yin suo na sister na de me ko kra ma mi ko yin suo no wo bi wo mi ko yin suo na ma beton wo traffic mi ko yin suo beton ti bi ko 2 days na be ma no frɛ me phone se ma hunu yi kire bi afa ho na wo ton suo wo traffic na me se ka se obi na bo wa ma ne nka se wo hu na me ne yi ya me gu na ni ma se me pa kire se ontimi hwɛ me na me se da bi da anya se ontimi hwɛ me na wotimi hwɛ me ba nya ne ma nyina na metimi abisa nti ma miska enfanya adwuma na o se hwɛ me 2 weeks na me se yo te na wa start adwuma nti aboro bosume me ensa na me bisa no ho asem menya bisa no ho asem abema ni mini ya kum wan kasa na adwo na menya no kan adwuma ye na asem ne de kire no ade kire no pa na me fieru akokurum na wa frɛ sister na aba na o de atu sister na nim se kosua crate sen mitimi to kosua crate na menye de menton na owusu maame o ne ba ku bi o owusu maame first na oba na komma 20 nso otimi se bibi di ye adwuma me je 100 cedis week bia mitimi mu abo bi mfa nti eya no baba ye maame ne be ma no baba ya no oka nsem ni enim na me so maka ti se o se oto bayre de ba oto banche misu minim se oto banche ne bayre de ba 100 cedis ma mekwa sorry meto correction meye miti nyema nkitinkiti bebre meto diaper meto semina 100 cedis na bia na meyi akra no so satam na odidi nti sika ne bia na meyi ensome nti eseme so mitimi support kakra meka aya ma be ma no meka ya be ma no anti asentia ya no baba ya ma fera no kache me se obisan be ma na bisam se ko share crate sen ti mi fa me ho adwena msu just 100 Ghana a week na be ma ne de ma me pa twa na me se nti ewo ma na me ye den me koje loan na me de ko fa niema banche ne body nti wo ba ye
minim so ohun yo so wati yo ne de wonam na dwuma na oye no wonam trek nti so wati yo so ohun yo na wa akoye fia wa ka kire me nananom se mimu no na wa ka kire me se ma me fa ne ma me nton ade akola ni sa mimu ni nti ma kwa fa ne ma me ton na me ka kire ne se we kra de won fa nko achi ma me ba na te fa ko na me de ko na omunya hu mi nti na me de ko akire na omu ba fie beto na nye nsama be ma ne kan wo fia o ma me 100 this week nti se ye fie fo nim se me ye kohwini be ma ne kotena ho kan nsama se ohwe me pa na nhwe na ode hwe me no otobayere otobanche otobode ota o si week bia me ye miti oboa enim me nye miti week o kansem nti me koye o san bo fie wura ne charge se fie wura ne na hwe me ma me koye adwuma me du na me na bisa me so ma wo baako o papa no na onfi no afi na ono so papa no hwe no nti me hu no me ka kire nse me wo baako wo jutum nse me ba ne problem enye ni problem nso ma mi sana akra ni school fees da mi akoma sika na ode ma me na no abi na me tu akra ni school fees eno so akra ni hia bibia sa sika kro na me de eye nti na sika no nso me ba me kan kire ne se on fa sika ni bi nkan ho me na bisa me sa nti oba no oye be ma ne ba na me wasi die nti na oye be ma ne ba na me se o hia me no me ka kire ne se me wo ba ojutum nti mi minim se akola ne papa no ana me na sa minti mfama ni bere nko si obi ba be ma se won hwe me ba nti aye me na no so ano baba ya me twen wo fie wura wa je wa boso me twen da wo no fie wura be nya asem na wo be ba ha sei na me se me twen wo Yesu di me ni me fie wura so ye nya asem nti be ma ne nsem akokan ye wo ho no nti omu nim se o hwe me ana okọ no me so a o hwe omu nsem nti omu nim se omu o hwe me fra me papa bonamane a me papa ka kire me se ma wo ba ko me wo ma wo ha nti aware jaye enye nti me ntana ho be ma ne ma me papa kube dua de kube ma me ko ma me papa e ma ne di dua ye be ma ne ka kire me se nyansa ye de wo me papa enimu nyansa papa ajimi ni nyina ma mo papa ma ne na me ye honhon gu me mu bibia ne ma susu hu ache me fe no wakasa akire awale de ye nyina sa na ete na waka sa na tie ne sister na kasa akire na me siyo nti sister no me fa ne sa me ma me yale koda hospital ama no so yale da hospital o yale da na me nyem no koda hospital na owu na manye scan hwe na wo ton me na me hia ma no wodwom nti dwom ha na me kwa kosi na wo ka me nsam na o de kire be ma na o de kire sister no mu bia no ma mfa anya asem na mbo papa ma na se miniska nti adwuma na de me ye na papa se be ma abe turi di abe bokokoko ama abusuan nim se menene ti nti nya be ma ne se ompe no ma me mfa anya no se be ma ne se ja adwuma na tena fia ja adwuma na tena me pa chan me pa cho ma be ma no keka kire ma me a omo be bokokoko mo kosi ni so ma me ne frɛ ma mcheche ne ma nsɛm a be ma ne ka kire ma me no nsɛm bebre na okaye na me si enim na omo ye se ye nhia na papa no se ye me na no nim kurobo bi adwantoa na omo kɔ na ma me no omo kɔ adwantoa na be ma no so mu nti be ma no so mu no na omo ma me gya adwuma na me ye no na me diska no kɔ ye na me tana ase nti me wo ma na me san ba be ma nti aida na nya sketch a wo loan ka so kwa ji loan me pa cho scanner na me de kɔ ye na minya nti scanner na me de kɔ ye e wo ma na o san ba no honom na ofrɛ me se me mmra na msiu nti na saata minya adwuma 100 cedi na na odema ba otobayere bode mo bi wo ha wotimi dia kola na aduane kola e de ba nti scanner na oda so this on fa bi nkan scanner na meji na me kaka kire ma me se scanner ode ma me enso me na o se me nya abotre o mo no ebe kana msiu nti maame no mekono ho a ana wo mi afutuo na omo ye den omutumi se ma awa ti mentana ho na msiu nti ewo ma na mekọ be ma no ho ye na ye bedi buru na se ya na mekọ no ho no ya wo ho no ma osore anopa onto ye no aduane okoto aduane na breye na meka che ne se akwele na okoto bre me ye mu mpe omo ayi na wo se nya ne mepe na bedi ti man kasa ma akra warrior a wonante obeye fi misiniama pa ha misiniama mikuru ka che me se me paniamasie
mi sala ketete ma akra o ka je mi se mi be guni store ma me ba stronko ade ba kuma 87.9 FM enne fiado enne ye boja ye enu ti ba bia wo bia no na watutum ni kanu ama ho ye hama na moto na fe bra wusimi kotie o mako enne na bedwafo bra no aso akoma mu nsem ye kwa kotie no kwasam ye nie enu ti bomoden a na fa wafidie no eto 87.9 na chese eye Akoma FM na mo amohwe ye wo YouTube and Facebook ni Facebook ye mo nyina so afreshia pa afen kwameto ye afisa sane da so wa hode te kwam ayankwa hodin wo mu enkwa yade animu because ye hwemant ni nyina no a January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. So tia say aha nyame de be bisa no na chese bibia aye kama enu nti no ye mo bibia afreshia pa afi enkomatu ye enfie so hwe yen ewo Onua TV Rabi 1 TV and afi we say Chrome TV Facebook Akoma 87.9 Facebook Akoma 87.9 like and page no comment na afi share ma ye ene Pastor Julius na nakua mo betrasia ye bebo wo Facebook ni nyina adi ni amma freshia pa wo YouTube ni nyina adi ni amma freshia pa wo jina TikTok no so nyina live ni amma freshia pa esan se de mo ye no ye ni so mo amutie radio mo amuhwe TV mo amuye dan nyina ye mamu nyina so freshia pa na me onhia mo pass ma ho yen e de aba bedru sampempen so ye nei ya ba bedre wo credit wo data e wadagye ya wo sign wo bre no ya wo sign no e de ehwe ye nyina no onyame enhye wanem wonfa enye enhya kese pa enfa emma enye hyiranko ene so obi anya ne hotam nanso obi ho a na ne de hospital kura no wo card nanso onko hospital ne manyare mpo no akọ hospital ya ne ya pedro bi no ya wono na esene no nyina eye nhira ne bia nkwanhia de nkwanhia ebintu ne da ebintu ne mada ne nyina eye nhira ne bia enye asem ento woda asem ento wo mada ne nyina eye nhira ne bia so te ase enye nhira nkwa ne se obi ache oska na se wanya ho aye odefo eno no enhira no enam kwa hodo bebre so eneba eno ntinyame emfa wode emma. Now, first story, no, a Piwak Natural Health, what the 3P Gallic Meshaba, and after growth fine which I drew one nom, and I asked Yasne, and now we are fans of Akmemun Sam, Monshe Mayani, Maa Akos great family, Nikki Pizza fan club, and also Namo share happy home, not more share at the Emaye, Akmemun Sam platform, no, and fan club, no, so Mabo Madiana, share at the Amaye, and it will be friend was Marco, media, Mitiemo Pa, what a chima. Free FM 97.5 manager dache hene woma biem OPD Radio GH Big Love Radio Spain Adepa Information Center Mrs. and Mr. Adepa yachiachiamo asopa online arimbot at 32 oton security door so ne itaso okotwini brofo edumeka say wono so abiem wo ho a eni nyame enhamo pa yanko na yenua baby enkodi enkomo ba me mo hawie me pacho kasa kasima me na ye fiada boja ye nti giga na udi Akoma FM Anabila Alice okay Anabila for hina bai kumawu ewie ambacho ewie boko Anabila mane so ewie boko last month na medemasem eba ha no but ase na duabo bi wom nti enena yetumi koda na ya sembe ketu bi na etiefo enkai mene danso Daniel ewoba na onhwa akwala no eno nti na mame de ba enti odi bai na kwesi sen me ba choduabo ni nti mo ka se me nda ni dua no me hwe me nyi dua ni free ho no mo na won na born yonko dua me ba cho me na me born e ya den na born sen me ba cho onhwa akwala no na wakofo Akoma FM me born ni dua ne se oto aduani di na se wa ma me ba ne bia ensuo enya okay nti no na ye osi akwan na entumi ma bema no enhwa akoda no me ba cho debi je nti na no entumi hwa akoda no se nye duabo no nti a menem de nti a onhwa akoda na beginning no nyin se ne baaye no okase yenkoyingu
ena me maame ka se wonyi nti o ka se wonyi no se se me maame se ompe ne me enko aboto akola ne dia ene me maame emfa na ono no ompe since then no onhwe me bi me na papa nso se ma na nje kura na enye ne dia okay na wo chese be ma no hwe no ena me sure say okay enye duabon no dia nke betumi agya ma duabon no wada ho na be ma na hwe ne ba ede na ye osi akwan se be ma no be hwe akoda no me ba cho me de ba ha no mo na osi akwan eye duabon no because na mo si se manyi dua na mfiri ho no na se oma miska de hwe akola na dua no betumi enyame okay enti ene mukoi woni wan na koye na hin fa na mukoye edian na esi ye wo ho kire yen me ba cho ye ko nana ya bi ho ewo agona asamai na mene brother Ishmael ene de me koye Akoma fo na ene de me koye na okoda ni dua no maame okay enti ukoye no die na ya bi ma wo ye okay enti wo betumi aba Facebook live ya na wa ma TikTok fo no so ehunu de ekro sebe ya wo mo bobo nua basabasa no eja wo mo so ebetumi asua de ede afrimo kira ya edaso ya che wo mo ko na ya bi ho na ya bi no a na ejina so yi mehunu se enkosua bi sisi wo kreti ahodo bebre sisi ho na ye nua bayi atade a wo hye no a wodi ti studio he ya no pay ya no an wodi koye na obutu ya wodi ne nsa boro fom no minima de kranti a wodi ne nsa boro fom agese wono aka kire yen wo video no ye yie no me pa cho wo video ene da so no me pa cho an me pa cho okay mehunu se wo butu ho na wodi wo nsa boro fom die ntina na wodi wo nsa boro fom ho na die nsam so na wodi wo nsa boro fom na wo ka me ba cho me de man ka hwe na me de mensana na ebro form but na konfo ye bi na okasa edi ensem na no oka na okase danso Daniel abu me kwase enti be de ahomete akase wo yisika ede ma ede hwe akwala bia na se wanhwe me ba na dua ni nya no nti omo kanche eyabufu ene baaye oh okay abufu ene baaye nti na wahunu kwan ye fa so Dani dua pen me ba cho de na wo akọ ba bi sa pen me ba cho de enti de na wo kọ ye na wo kọ hunu ye wo bebo dua biem me ba cho de bi wo modua biem me ba cho abo hu me ba cho de enti na modua biem ka kire me na afoforo ntie me adua no me bo wie ye no na like manu me ho because me ho ne say nipa kumunya but ase eye oyaw na e ma me de yesa oyaw na de yesa okay enti ye fra be ma no ne aka kire se de webe be me nei Anabila Alice wusu wabodua enu nti na wontumi hwa akoda no ebia wo makoda nsika wo bewu an adaka mu ohye aduane ede se de adua yi wani tua mu a ye ni nyaw onsa da mu eni nyaw enti wahunu dua no ede akoda ne no konfo ye bi no ankasa na gina ho no ya wo da ne dua no nti se de na ewo se wutumi ayi wasade na wo hwe wo ba akwansidie bia eni wo biem nka yegusu afre Danso Daniel Senior minim sa wo bekai Danso Daniel Senior ono na ababa we ba ya ye frɛ no a ne papa ne papa eje phone no a na wani ye kasa na chese ne ba no enkasa bie kakra na ne papa beje kakra na ne papa beje amokasa papa yi wo ya ba shabone ne ho ne ma no sa brante no asem na make ni mfoni no na da TV ne so no minim sa wo hwe yi ai wo ba na be hwa wo bekai ye frɛ Danso Daniel ni aka chensi akoda ne dua no wo pe evidence ya ebetumi asende ne konfo ye bi dane no video no di akere no no wa hu ne se ahade wo de wasem ba wo meka nko anamontro bi e wosi etuo ye betu nko ye ne ya ji wusika me ba cho de bi wo fo ye bi ji wusika me ba cho de ni producer ji wusika me ba cho de then so e ka wo Pastor Julius na ye bi kura afre no Danso Daniel nyese bi a onim ne ye hu hwe ana se bi a ya fene cha kwada ne bia na babra ye nka nkire no nti atiefo nye clear se nana ye bi kura afre no ye ne di nkomo ya we se akwakwada ne dua no nti ye pese ye ma na ya we se ne ba na wo mara mehwe na menim ne nti ye fre no onfa ye ne oma menu ida se dua na yakwada no ne bonyo so ana se e bia still a won tene ho ase se obehwe ne ba na bi o hwehwe ne papa de phone Akoma no ama bia ne papa be yi abakasama no ene bia na sa but me na se ne se o eko producer de betum ama tiefo nya atie se ye fre eko so now ye nim die nti potia
on person obefa so etiefo betumi I witness with that say yeah na communicate from beginning now to now enti producer friend no ani fantum ni ehwe say we dey bia wadru ne papa nchan wo coach ni no afa wo no de obeka e dey a che ne etiefo atibi ene ebomu no Akoma FM. Ekwa don ko asenya no wamfa ai ba ne ba de obehwe no enso ne ba ne de obehwe no se ye yi bibia afiri ho enu nti se de etie bia no won so wo behwe oba TikTok for so mo pese wo mo hwe se de esi dane dua no konfo ye bi na gina hono na ye bi no nani abre pa ene wono so adane ne dua de efenchem enu wono de onya adane de na o ka se ma dane awie dia bibia nu akire bi enti da so Daniel onhwe ne ba na onhwe ne ba etiawa ye wia ye ne be kasa na de ho bia ya bon to fa ye wia de update asan abrati fo meda se ene ye sa de ama memfa konfo ye bi hwe na menka che se ye dua bo a won so wo de ye konfo ye bi honhom wa wade konfo ye bi wo bi na agi usika ompeso wo de bema wo ene konfo ye bi ye blood covenant bema unu oba bi akoye oba nu bema bi akoye se no wodo sa na to adapa wodo na jija ama se utumi se ya kan nyina intimi se obomode anekọ na enhante mo ye ntwetwe mfama mo ye konfo ye bi ho yade bi achew wanante mu ayese we de enye aduro na enye de mpaibo ya kan de agese hwehwem konfo ye bi bebo sa kwan no so enu ntino bomode anekọ agona saman konfo ye bi ho na ufaka wadum anafi jase a obajo so friend 0243134535 0243134535 your audio WhatsApp confirm ye bi was 0557667510 0557667510 na ene confirm ye bi eni enkoma yemra ye main story no so na fe ye ne ye nuanu mu a ehye wa ha eni nkoma oba wedin e pa so ye frame Helena Helena free na bai e pa so ni free offense abofo camp ewie e pa so we de boko boni bi anima e pa so bible su mi ntamuni me de be how bi bedam eno anti na ye nam e pa so ye ni mu how e how ba na de bedam be ma na ba be ma ne te ha say wo su me de me how bi bedam mi kunu e ya asie kodwa asiedu me ne mienu ya wale abusafo yina nim sam ne mienu e na ho so kunu wo yere no ko school na misumi adwuma na odi o passam tu manim nti enam so ma me ye de eti ase na me ne na abusafo no mom cramp ne so nenso enam sa kwan so ma nyensan ko bai e na me wo ye na chi no mi sa wo ne to su mienu mu no e na abusafo no eye se oba be hunu fie oni na busua bai ebe tu mitri so sa kire se so mo hwehwe me na o ma hunu ma ma be di nsa na me ne mienu te se okunu wo yere nti nkura mienu na ya wo mu na chi no na ebe to so miensa ye to so miensa ni mu no ajabnya me ne nete okọ padie okọ na waba nti de to so miensa ma ne papa free mu na oba nti omu ye bibia wie na o se won dan ye de won na ntu kwan biem ti yentena se ne nye kwadwuma akra enam so ma ne ko je asase ma me ne mienu nyina ye afuo no ye nu mu no na o ye se wo se tubata kakra akodi pa na okoye nti ebra wo be kokra no na nema mu nya me ne mienu asetem na nema mu nkoyie nti wo betu kwan kra no na kes kakra na ye de ne ma no nti afuo a me ne ye no emuja ya me pake gu ho no na asiedu edi wono na akonta eye menu aje kwa wonya de ba bi ko aje ku mom ne de na bobo ya akofaae na okoto ni ije no e wa abofo 35 cities na otu a loro fa no mu 10 cities na ka 25 nti 25 no na ye Monday nti ade be che blanda ama na ayede ama na akọ no na o se loro fa no kra ayede enso 250 de ka se ye se tena so a ye be say yusu sa 250 na ayede e wono ho no nti ebe ya o de be kọ
ena me so me kire ne sai obi entu kwan abra akoko sika kra enka wo lɔre fɛ ho ada sika betimi asɛe ana sɛ ade kye obanum koko ena o se menya busia bi ayɛ den aso no so a na ɔde ayɛ lɔre fɛ akɔ no so kodura nipa na ɔkɔ so ne so akɔyɛ adwuma no ɔbɛnya sika hɔ no ayɛ den wasɛ ne yɛ ne atwa busia wuraka na me so me ma nya bi adidi e ma me te ase aburu sɛ me kunu nti branda sa branda na pana me konya lɔre fɛ menya 20 cedi ede be so 25 cedis na e wɔ no hɔ no ho e ma ne yɛ 45 nti me de brand sa wiye no ena me san so kosi na dwaye ena oyi ni nyama gu mpa so na me boboye na me pepa no mpa bo so ma no nti odware baaye no ya wo bekɔ no me ne mienu nyina ena pie kwa ho ena okofa car obekɔ no 5 cedis na da 40 cedis no so no ena ode hye akora na ohemachi no ensa ena me ne asedu dinkra me ne asedu dinkra na no ano no ante asedu nka biem mante asedu nka biem kyesa me ne ewo hɔ no mo no akire okɔ no waje ma me bi number ewo ye fie hɔ enti asedu je number no dakoro pɛ na wo frɛ yɛn no enu anu na asedu amfrɛ ye biem ɛna maame no maame ne ɛyɛyɛ ɛfrɛ nso a wonya no afrɛ na wonya no enti saa akonto na ɔkɔ ye n'achi no ɛna me hu sɛ mafa afuro ɛyɛ tɔso 9 enti asedu nim sɛ mafa afuro sanse wɔ mfrɛ yɛn enti me da hodem saa busumi nsia krana hospital krana min kobi card krana min nibi enti me da ho anam sanya ntia se asiedu master na ne ye adwuma wo pachi ho no se memra pachi wo minima asam kro asiedu so ye ntene nka na ya be frame improve mu sei aja me da maame mo ene ye elder amma me loro fe na me busa ma na me ko hunu ye enti me ko hunu ye no asiedu na oba na wakofa oba se oyire na one ne ti sa apachi wo sa madadam sa busumi sa me ko hospital no asiedu akofa atuku akofa oba busumi nsia a minim tim kokoduru ye no asiedu nkire mu nyina ne se de nti a ne masa ne frɛ me no ono na ba befa oba wo pachi wo ena me busa ne se nti wo ba pɛde ana se wo ba wale se asetra me no wote no enye ena nam so ma wutu kwan na se na wa ba ni ahibia na se wotimi akofa oba ne dia ma anya ni hehe ba me ne kasa wode ma anya ni hehe nti wo free afie ekọ ewura mu no ena ye kire me oba ko a wone asiedu wo ho e ma mi hia oba ne busa no oba ne gitu mu sampa asiedu bepe no obepe no anka nche nse wo yere one obi awo ba woni yere e ma oba ne ti ase na mka che nse oba menya mema nyina na wo yere a obepe oba obeka no kura kire enti no asiedu wanka nche so wo yere a asiedu yere ne me ne no wonkula miensa ye hye ye furu mka ho a enipa 9 ena me ne asiedu wonti mi sɛ wonim wo wu a hwenda na gya asiedu life man no hwɛ ne ma ena oba no kɔye nti asiedu free bush ne bai okofa load no kɔbaaye no obeba me beba no na ya wada me beba na asiedu maame lord fair e free pachi wo beka kumas abofo ha otua me lord o send me lord fair maame ena wo maame 1 million se me ba me pharmacy ko hospital ena de toso miensa ena o maame 2 million se menye na me yi mbedu kumase a menyi 1 million fa toto nkola nta nkola ho niema nkola na mo fie no ho niema na balance na ebeka no yenwi so nti anunu mu no me anumu ana se edu kan 3 million edi sha me nsam sa menye na me first kan me to no mo baba fie oba abato enu ma oba abaje ampa me giska no baaye no ya elder eda dwomna ena me diska no ko hye ne nsa me diska no ko hye ne nsa se asiedu sika nti oba so oba abaje nti asiedu baaye no onyama akra na dan a me ne me matimu ebubu ye ena me fras asiedu e ka che ne se na ayede ena asi na asiedu baaye oba abato enu mu no ena obeye dey wa me ye dan no nso edan efiewura na eba baako edan ena asiedu free akonto mbae no eho na obehye me ne me yenu nyina ho na eda sole na dan na abu no o ye mesini obaye no wanye enti obaye na to abere ade kye wo sa ma ne bag so koye no ena maame a owo me ena okobo obusia cement bag mienu ena odi ofra mesini ena oye dan no asiedu bae wa mabusa se eba ne sen
ena edan ye ya na se ka be na mabo ho asiedu kwa na waba beda e wo dan nim ena mso ma me de be wo yi me wo akola me nya wo so me nan na asiedu nim se ma wo enti ma wo num nya wo so me nan na chinu na asiedu no papa kuma baaye ebe tin sem no begusa na me kire ni nyina mu kire no ne ye ya akoba ne sa na asiedu kuma papa kuma won tena so me ni mi elu no kra no because me kasa ma akwan ne agese asiedu sa akọ na da foforo no wasan ababiem na enti no kra ndie na asiedu aye na die no wonyama wo me pa cho esia mabusa de se asiedu mene ne won kwala nan Akoma 7 years ni the 2023 mo a na 7 years sa asiedu jam ne me ma hokoye enti no won hwan kwala no 1000 bia free baby ma omuni pa nan nyina so bia ko school eya mene maame adaroma ena mahia na mahia be me na waso yu kakra enti dem pesa asiedu ye ma me ne se ese dem pesa wo hwe ne ma okay asiedu madam me pa cho mo ye asiedu ha na yi ne ma me ye kama o ye wo yi ni we kas aya kasa me mame we ja na ware Akoma FM akwantu na wo yo so watson samu a wo yire aka wo kotu kwan nyina ho kire wo ho bibia mu obo aka makama mu akotu kwan no koye a wakwaware se wayi wani edi ama wonne nkoda no achese kaprema sempo ama wi ya no sen asan waken make me chenu kakra dia enu na me pese wo chire from esuru kosi from yetie o bato mi se mbetu kwan no ni na ho a mi du kwan e de ko di pa kakra ni try na pa dia na mi kusu a mi di ko na maba nti Akoma FM ni doafu e de manse ne mami dia no abraba mo aye de ni mi sraw e se san etu kwan bata kakra na mi ko ko se bi ya mi nti mafu a do ye nti ja mi twitwa ye no me na mi doafu ko pa ta se do ye no twitwa ja nti ye na se ahokire e wo ho no betu kwan no ana mi twitwa ja no ko pe ma kontan se wu aja ku mi sraw ya ko ko family ja ye de ko wo wo fo e ma mi na me aja ku nya ye ko fa ja anwumere no ne ko ko ma ni pa nti ba no so ba se na manya wo se na obla eji Akoma FM nti yes ahụ gwa no guso a me ye de me ye se meko nti ya gurufa me do ye no ya me ba ko na sa no wonyi ne ba na waka se otoso enan ena me ka se si ano ni se me do afuo no ahu nyina ademo asa ne me free ha kwa me free ha akọ nti no mu ena me ye me di asokra na benkin ewu afuo no bebrebe ka se ebo aduru a ni nyina ebesai ti me di aso ena ye de en do afuo no ase ni me ja ho ma ti me kwa me ka cha se mame esi abata mi tu muta me ba esi aso onyem nti me sere se agunu dwan na se Akoma agunu dwan na se ubaso utwa aburo na se wuntimi kura na menuam wo honom nti aname na namo aname mamu wo ka kire oma omere omokutwa aburo no ade ama na menu ko ba kokwa wisu agbo ya fo nsu da kwan ho nti se omutwa wia no mo so ebegu kwan ho a menu na fa nyina ye dai aba begu fie ade ama nti ampata me ko so na ho kire wo fie nti me kom susu ho nyina de kire nipa so aja mesraw me ba no na efie nye nti mesraw bo mosia na nyame pa ye dunu wi a matua waka ano so makasa dia Akoma FM nti ampa me ko 2 star na me san machi minimi se me ko fie nye na me diem nika ediska edebele wo mo ansa na me san ye de me san eko timba na buru na dwan wi a aka kakra ana me yeso me ba madwuma maja ho ahwe na asai nti mesraw me ko nti ya pewo se wonno ntimi kwa me nuamu ene me na maame mu na nam nyina e wo ho no nti wo amane a omede omokutwa aburu na de amon ampa me wo akontu na sister bi ba ho bo amane ase afuna me doye no oba no roba kutu black bi ono du kwa afum ho yere ekokobu aburu ni ba afi na gbe ka ye de ni na amanfo ne kobu aburu nyina wo afum ho no ana me se oba me tu kwa amado afu ade aja wo ana ma afu ni nyina yere aka nwuro mu ho no nti wono ana abato no me ba afi timbeduru fie no na se me maame na waji asase na ede maame no me bu afu se de ntina ma buru no
ese na me so ase so obeye ntumi a anya fuo no wantimi anya afuo no aduana me ka so fafiri mu ani sa buru kakra na akofa firi afuo mu de baaye no na ba na me ko busa me sha ali ntina ma de wade asase ama me wona na yeso adwuma timbe ka no ha wa kire no dan asase no ye de e de ma me so no ye oba ontimi ye me ye be ma ne de metimi aya afuo no nti Akoma oye na o se afuo no be ha na se asase no de ma no ne chafa we na o ka chen so ne ban utu kwan na orija ne yere into ban so ne yira ma afuo na yere aye ba sa into do se ne se afuo no on fanche no na jameja afuo ade yere e to no ho no ti sa sami ya se o ka se mi me ko ye no na o so mi ma 1000 daria so kwa sole mi na me kwa sole na woko me kwa sole se wajai pacho minjai me de ma ko mu de mi se na me yede na me mana no ba ti duru ba bi de ma wo se mi jan kwan hwemi Akoma FM edan a me ni timu a wo ka ho asemi edan no buye na mo makola madam fa akon e kire na adwuma nti numu ana mba na ka kire so maka kire makola no na sika na e wo ho no mi busa makola hyehyɛ na obaje na oso wanye hwe na mmom de me de mama ni ya no ope ana me yere me ka sha ama ana me ko nti eya na ma akwa no 1 million ayede ade ama me ana o ka se o ma me se cement na o ma o bla o fa se o bla ka koto cement bi o yan wisu yi nti cement no o mo yede ye me fa nti du se ne bla ni hia nya to cement no ade ama no ana me so ne wa kan mate nti se cement ne dia ana ya no 1 million na ade ama akola no na o de ye se adwuma no ade ama nti ampa me ko so akola no be yede e be ye adwuma no ana o discount de ma akola no nti nu ana me san e ko me kwan ana me baaye timbaye na ese me hono me fra o ka che me se edan na etimu e fira nse dan no on fama ya han bi nti me betwe anim veranda na me ye dai ye men twaso se be ya ensuo to a oso ne nkura no benyi bi atena yi ana me so waka mate ni mo bompaye na padia mi di no me guso nti ame pa na me duru a me ye de me bia ka mama ana o si na me de me baaye nti me kwa na me hono me rofi edan no ho asem nti me fa me ye se ne me sane sika bi ade amana nka wade ye bodwa kakra bi ada hwe nkora no because asetan mu ayedene ana obu chan sha bla ade edan na sam kan owu afia na me so eno me srew me wu afi nti ne wa ka mate ne ade chi a meba na ma be dan no kama ade amo nti me duru yi ade chi me bi duru na ade asan kakra nti me tumi ko fia ho no mo ko bu chan so maame se na oba no aka kire me nti ma be bu sha nti me da ma ade chi nti ade cha na pa na me ko maame no ho na me kubu chance o awu mpacho se ne mu akontuma ama efere me a obo amane na anya bia ma bebu sawo wona dan ya wodia nti bebu sa se de ama kan no kra na ana so ampa na okunu se tam papa te ase no na oni papa antene te bone na oni papa ya fine nti se ne baba betene fi ho no wo so papa eno o papa no omo antene te bone nti se baba betene fi ho dia omo fa dan no me aha bio nti mi twa ni veranda no na mi ye ne kama se be ya nsuo to awo so ne nkran benyu bi adi mutira ide ato anase munya bi ade ayi aduane kama awo ho no ena me fra obai wode na me so ama asama kan no kore na mba ma hako bisa maame no nti se o ka kire me no pepepe nti isi me ko me ba so mi ntimi ko hwe maame mo nti mi ko maame hako hwe mo na mato nchance no ade aba no apennua ne carpenter no abaye enim ne kama na manya kwan sa yede akwa kodi mi pa asama free me yere na no se me ye dan na se me ntena ha dia ama me ham ho se me dan na me so wontu ache ha me we asetan emu enkoye padia na me guso am ye da midi nti padia na me ko na manya kakra che mabe dan no ade ama wo na se wo so wo mpene dia me se wo pa kire me se me nye ne dai na me se busa no se dia wo kan na we de wo kan na me se da bi asem we die me nkwa me mfa entom ho so ma forka asa akumachi akwasa akoma ka se bi oba na makọ fa ndo ho hu hia che ama ukofo baby odun a pachon asiedu ana wo de ni dabi wo de ni asiedu no kwaje asiedu pachon asiedu mami wo kwa ware ba ko ho me ko fa oba ho no asetra ni mu ade pachon wo di pa pachon aba wasa akofo oba afoforo wo yire mu akoye mienu dobra so die pachon
aba asiedu Akoma FM na ɛwɔ deɛ wokɔe ne sika ne ba paa o mpatwɛ da bi sagya de ntɛm kɔfaeɛ no ɛyɛ nsɛm bebrebe baatɛn deɛ mesrɛw ɛnsɛm bebrebe yɛbɛka ho asɛm ɛwɔ sɛ woma yɛhunu die nti ebi a wokɔ yɛ na wokyerɛ wɔ hɔ enti ebi a wɔba no koraa na boa woɔ ɛna akyirɛ yi gyɛ sɛ ɛma nso deɛ woawo nim so a moboa wo akyirɛ yi na ayɛ sɛ maboa wo nti ti wɔ sɛ ɔmo yɛhu the reason because wo no wɔ yere wɔ ahokyerɛ mu na mekɔdi paa disika ba ma sa akɔware sɛ sɛ wobɛbɔ ha akɔhoma abɛbɔ ha akɔhoma wokɔhwɛ haba akɔhwɛ haba patwɛ mi sɛ deɛ mekɔfa ɔbaa no ɛyɛ sɛ mekɔduɛ no na ahokyerɛ wɔ hɔ no ɛna agya mekɔ adwuma no meba a ebi wɔ kɔ aduane a medi koraa no na ɛho ayɛ dene nti ɔbaa yɛ no agya na ɔsuosuo mu nkakra ɛna mede ɔpɛ asɛm ɛde too n'anim nti ampa me ne ɔbaa no tenae ɛna mebɔbɔ wobaa hɔ na mede too anim so ama mebaeɛ no mabɛfa ɔbaa ɛwɔ ha no ɛna wo so wate ɛsɛ yɛde bɔ mu ne mu kakra ka ho biam na yɛsɛ deɛ mente wo kakra te kɔ mpatwɛw mefa ɔbaa ɛwɔ hɔ no nti ɔbaa no mu no ɛna ama no ɛbaa hɔ ama mebɔ no amane asi o ama mafa ɔbaa foforɔ wɔ ha no nti meka nso ama no ɔanka hwee nti mesɛ yɛbaa fie nti yɛbaa fie na mede to ama no anim sɛ sei na aba ɔbaa no koraa kɔfa afuro nti ɔbaa no nso akwanyam nti mesrɛ no deɛ ɛwɔ biara no ɔmeyɛnka ho asɛm ana ɔso mene ne te bɔne nti sɛ mahɔ kɔfa ɔbaa deɛ a ɔne ɔni ho asɛm biara dɛ ɛka ɛna mesɛ okay ɔka amate nti ɛnum ɛna me ne ɔbaa no te ɛna me so no wɔyɛ dɛ ɛte nti mekɔ na me wɔ hɔ nom a na masɛn ne sika yɛdɛ ade ama wo ɔne nkɔlaa no na sɛn ne sika na masɛn ne sika ade ama wo wogyiri sɛ na wo sɛn ne sika mpatwɔn na wo sɛn ne sika mpatwɔn wankɔdi baa baako no dɔkyi ma werɛ mfifie mpatwɔ daabi nti ɛwɔ mu ara na mesɛn ne sika ma no sɛ ne wɔngye na ɛsɛ asetane mu ayɛ dene na ɔfa hwɛ nkwan kakra nti bat ɛnkyɛ mɛsɛn ne sika foforɔ ayɛ dɛ ade ama no nti sika a mede sɛn ne maa no me hɔ nom ana bɛyɛ anwummerɛ ɛhu asɛ ɔne nkɔlaa no aba kurom hɔ nom ɛna mebusa nse na ama yi adai ana ɔsɛn ɔhwɛ nkɔlaa no wabrɛ nti me nso mu ɛnyɛ me mma ana me sɛ o ɛsɛ ha a wɔkan ɛyɛ akuraase nkɔlaa no kurom a mowɔ no hɔ na ɔmo no bɛtumi adɛ abia mokɔ sukuu kama ɛsɛ ɔde nkɔlaa brɛ ma ha yi ɛbɛyɛ na wakɔ mu sukuu nti meserɛw ma mempɛ sika foforɔ nyɛ dɛ ɛma wo na fa nkɔlaa no ɛbrɛ fie na ɔmɔtɔ mu sukuu so wɔsɛ ka ɛno nko a nkyerɛ deɛ a nka wɔn ha wɔn ho fa nkɔlaa no nyɛ dɛ ɛmmelɛ me hɔ nom nti ade kyɛ na mekɔpɛɛ kuro hɔ mpanyimfoɔ no bi ana ɔmɔpɛɛ ama ɛtwa ɔmaa me na ɛsɛ deɛ ama ɛka no sɛ ɔne deɛ wɔnyɛ de nkwa no bɛdu ha no deɛ wɔnsan wɔ mu akyi ɛnsan fa nkɔlaa no nyɛ dɛ ɛmma na ɛsɛ ɛka na ɛsɛ deɛ ama ɛsia no wɔse ɛna agya mepɛɛ lɔre fɛ ma no sɛ neɛ sɛ wɔde nkɔlaa bɛ ɛyɛ me ma magye ma adeɛ nti mɛhwɛ wɔ mu ɛna mema wo sika na woyɛ dɛ wobaa fie nti ɔmaa ɛkyɛ kakra ɛna mase no ɛbaa hɔ nti obedo na ɔka so ɔne deɛ tama ama de nkwa ne ba no na wɔni fie nti ama no baa kɔ ne ama no yɛ dɛ ɛko wɔ hɔ sɛdeɛ nti na ɔde nkwa ne yɛ dɛ ɛde baeɛ nti ɔsɛ wɔbɛfa nkwa no yɛ dɛ ɔma ma kɔ akɔtɔ mu sukuu so na mesuo na meserɛw sɛ nka woba na nka ama ka ho a nka yɛ adeɛ sɛ mɛtwe ade ama because ama baeɛ no medi obuo a ɛsɛ fata bi ayɛ dɛ ɛde maa no meka bia ma no sɛ wɔnyɛ dɛ ɔmfa nkwa ne nsan ɛnkɔ back biem nti mehwɛ me mma ɔba so ɛna so pɔn ne nguase nti ntale atetetete ɛna ɔde hyɛ nkwa no mo de ba kuro mu ɛnyɛ nkwa ne ntare ɔmo wa no no ɛso so no me de nim sɛ na me hɔ no me tɔn ntale de yɛ dɛ ɛde ma nkɔla no ɛna me de wogya nkwa no ɔkɔɛ ampa me tɔtɔ nneɛma foforɔ ɛde ma nkɔla yi nti ma me no so baeɛ no ɛna ɔyɛ sɛ o ɛna me yɛ dɛ ɔfa nkɔla na me ka kyerɛ masena a ɔhɔ ne sɛ mase ba na ba ha sɛ bɔfa nkɔla no but meme deɛ ɔne wɔnkɔ na meame de nkɔla no ɛbɛbele no ɛwɔ fie ɛna mase ne bɛtɔ ma me na me so wɔn deɛ ɔbaeɛ no ɛnyɛ abufuo so na ɔde ɛbaa ha no nti wɔsrɛ me memfa nkɔla no yɛ dɛ ɛma no na bɔne biara nyɛ dɛ ɛni ne mu na agya bɛka na ɛsɛ deɛ mase ne ka me so menim sɛ me no mase ne te no mene ne te ne te bɔne wɔni matam me so meni natam na madana nkɔla de ma na mpɛ ka sika ka ma me no ho na ɔde nkɔla no ɛbaeɛ
nti ɔde nkwa bɛduru yɛ enum ɛna me akyerɛ me meyɛ dɛ me ba fie nti bɛduru fie no na da na asɛm me kan ya ɛhɔ ana ama ka so ma menyɛ dan me kɔto me nanam anim sɛ o na ɛdan na me ba sɛ wo bɛyɛ dan no na wo ne ntena mu di a ma menyɛ na wo bɛfiri wo akɔtena ba afoforo ne nkyɛn di a ma menyɛ ɛne ɛmɛnyɛ ɛna me ka sɛ dabi asɛm wo deɛ me kɔto me nanam na agya yɛnyina yɛba ɔba no musuafo hɔ no ma ɛyira yɛ ɔmo de hye no yɛba na wo ne ɔba no kasa me no sɛ ɔba no bɛgye pene ama yɛ dan no kam ayɛ dɛ ama na masa atumi bata akomachi na me nanam yɛbaeɛ nti ɛbaeɛ asɛm a yɛde to abusua no sɛ o ɛdan ho asɛm yɛde baeɛ no na sɛ ɔmbra panyin no asɔre sɛ abusua nyinaa kasa hɛ n'ano sɛ ama menyɛ ne ho adeɛ nti mbra ma kwan sɛ ama mede no kɔ baabi a mepɛ nti meka ho sɛ mepɛ ama no deɛ a memmɛyɛ ama no ho adeɛ ɛna nso okay sɛ moakasa adeɛ a yɛate nti wana meka kyɛm nana sɛ ne ɔmo yɛnsɔre na yɛnkɔ agyina ne yɛmmra ɛne yɛsɔre ne yɛkɔgyina da akyi no agya mede too no no sɛ sɛsia no yɛse nsuo tɔ but ɛfam ɛɛdene nanso no deɛ mɛtumi ama ho adeɛ ne yɛ bonya bɔsome no mu mɛbɛyɛ ama no ho adeɛ na yɛde di Christmas no ɛna me nanam so mamfa nkɔ akyiri a made hɛ saa mmɛ deɛ ɛyɛ na yɛde bɛtoo abusua no anim sɛ nyame pa bonya bɔsome no mu yɛbɛba na yɛbɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ ama bia ayɛ dɛ afiri hɔ no nti asɛ ɔmbɛ a no bɛsɔre abɛka ne sɛ abusua no ka hɛ ahyɛ no sɛ ama no ɔman ka sɛ bɛhyɛ mu date ama me date me da ɔmo de ɛkwan wa nti mɛhyɛ ɔmo hyɛ date na ama me nti date ni so na hyɛ pa ho de a menka ho sɛ meni yere ɛwɔ fie hɔ ɛna meni nkora yɛ dɛ ɛwɔ fie hɔ no saa bɛn no bosome bɛ mu na mokɔtena aseɛ yɛ a wode hyɛ ne December ɛnɛ bosome ɛnan mu ɛna me kɔ bonya bosome no mu sɛ nyame pa nka edu hɔ wo April na wo de kɔ wo se wo bɛyɛ no ho adeɛ December saa enti hɔ na ne bra ne ka sɛ mentimi na ma yɛ ɔba no ho adeɛ a ɔnyɛ me yere no ɛna ɔmo so sɔre yɛ na ɔmo baeɛ nti ɔmo baeɛ asɛm ne bra ne bɛka ne sɛ abusua ka hyɛ no sɛ date ɔmo de bɛma me no ɛyɛ bosome edu mu ada ɛtɔ so edu sɛ saa date ni so pa ho a menka ho sɛ meni yere ɛwɔ fie hɔ ɛna meni ɛba ɛwɔ fie hɔ nti sɛ ɛno no pa ho deɛ menka ho sɛ meni hwee ɛwɔ fie hɔ bio nti ampa me na ɔyɛ ma mpanyini bu nkotodwe awɔ abusua no ka kyɛ mo so wɔ mo serɛ deɛ ɔmo ka no nka menim sɛ ɔbaa ho adeɛ deɛ bɛma na nka ɛhyɛ date a ɔde bɛyɛ ɔbaa ho adeɛ na abusua no ahyia but sɛ mo de kyinkyin asɛm bɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ a deɛ nka nipa no bɛtumi yɛ saa date no ɔde maa mo no na sɛ mo so de mo date aba deɛ a wode yɛmpa ne nyinaa ɛbɔ sɛ ɛbɛduro na sɛ nipa no ahobɔ no awurade a yɛbɛba na deɛ ɛhu bia na wabɛyɛ dɛ yɛwabɛyɛ afiri hɔ no ɛna ɔmo sɛ mo ate no agya yɛde sɔresɔre na yɛkɔɔɛ nti mekɔdua nso no na mefrɛ no na ka kyerɛ nso ɛna ɛsia no deɛ ɛdan ho asɛm baayɛ sɛ abɛka no abusua anka ho asɛm ɛsɛ ɔmo de ɔbaa ho adeɛ ɛna ɛde baayɛ meso yi tum sɛ mɛbɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ no nti saa na ɔmo aka deɛ a mesrɛ kɔ ne kɔkɔ busa ɔbaa no ho ahoɔdeɛ yɛ no na apaadeɛ na mewɔ mu mehu sɛ meba fie a ahɔbɔ a mɛyɛ dɛ mɛyɛ a mɛba na saa baa baako no ɔwɔ baabi akɔdi pa no ayɛ ne ho adeɛ patwɔ da bi nti hɔ no ana nana no ɛbɛka kyerɛ ɛkɔbɔ maame amanneɛ sɛ ɔba abɛhu ɔbaa no bla no na ɔde ato n'anim sɛ ɔmagye me 25 million na me nana baa no ɛnti mebusa ɔbaa no ho adeɛ yɛ agye sɛ mpapa meso sɛ memetigo mpapa wafiri mu me nana na ɛkɔtu ɔbaa ntiri so nsa ɛde maa me nti bibia ni a me nana na ɔsɛ meyɛ dɛ mekɔ ne nkyɛn na mekɔ susu ho yɛ dɛ ɛde kyerɛ no ɛna me nana kaa sɛ ɔdɔto ɔma ne mu no ɔmo sɛ wɔmfiri yɛabusua no mu nti wɔnti mebusa ɔbaa no ho adeɛ yɛ kɛmi sɛ ɔpapa maame deɛ nka bibia ni a wɔn ɛtumi yɛ dɛ ɛkɔkɔ bibia ɛde ma wo ɛna ɔmo sɛ ɔmo mpene me soso menni obi a mekɔ akɔfa ne sɛ agya anan na me papa maame wo papa maame betumi akɔso yɛ busua ni o yɛ busua na sɛ abusua sɛ ɔmo mpene na agya me nana no ɛbɔ amaneɛ sɛ abusua sɛ ɔmo agye me 20 million ana me so 20 million deɛ na maho ane no 20 million ɔmo de yɛ dɛ ɔmo bɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ ɔmo gye ɔbaa no ho adeɛ yɛ no ana me so na wo de sɛ 20 million ɔmo ka esi a me no ka sɛ saa bɔsome no deɛ emu ɔdene
but o de yemo mpa apa ho de nanso yampa bronya bre no meba Akoma na mania kwanso mebekọ abusuane nchen na ya yede yakọ akọ mebo sa 20 million no mo je no ye like kwasiabu sika na say minimum se wo kwakoye oba wan dia wo hye envelope mo e de ma papa wo hye bi mu ma maame wo hye bi mu ma enkontafo enti sa 20 million no na wo mo che anase no ye die sika wo mo kire mu pacho mo nkire mu ni se me ye se me na nan ko bu se oba no ho ade ye no ana o maka sika ni na ade abom enti wo de mo abaye oba no ho ade ane etoje o ma na mi ntimi na se na wo se mu bisa okay ende ne mu ni ho ne mu akontu nti ndi se ne e bia ya ha se de wo ba ye oba ho ade a list ni nie ebi wo ho sa wo mo ye list ma pacho davi o ma nya list ya enu ani 20 million na fama wo me fama wo mo ye de fo pacho me ba se ni kasa gu mame pacho me ba se ni za na ye mo ade ayeye no pacho adaroma se na wo ka no e ho ade ye 20 million no eye abusuani nyina sika bia eni a kire biem se tajo se beje 5 million na eye ade na wo beye no ho ekabo nyina na yaka bom 20 million no ye bibia ho kabo ena o maka bom ena o de ma na tua nti but enu achi no se ne be ma na ne betuto ho ne ma na sika no no mo de ko to ho ne ma me pa chane 20 million no omunya charge o sa onya discount brewa omunyi bibia wa chire bi omunyi bibia wa chire bi okay yankwai nti mfacho enu na me na ye se sa dia se wo so mfra buhwanu dia ene ye sesia no so ka so oba sa adwumanim akọ oba no akọ buso oba no ho ade a ene de wontimi fi se omanfo obu anya dai amfa ama no e se kame kotu oba trimsin sa no omo na edimanim ekọkọ bibia e de maame na ene oba no ho ade aduru na so mo mpene dia ene won so wontimi nya dai enko ba bia e fi se gen maame kura abaka cheme na nane se mina nane nka nkyere me se meni eba ofie ho no enti se me yema dwen se me won kwa ofie ho no na se dachi bi nkwa no nyini na se omode sempo bi mame a eho sunsuanso nya dai emmla me so ana no ayo omodan pacho menye obi abone ojide pacho madam ya ba ho Fetus bamboo toilet roll ne kan fodi ama mo na wie Fetus bomodi ama wonsa enka bi no harsh chemical ani ye toilet roll ne sa wodi ye ho ye wudi se eye smooth papa na WC no kwa wodi hyemu a na wo flash nya de a chese ebekwa ko choki wo mu afiefie ne sorry wo ba no eko school a Fetus bamboo toilet roll ene wo so de ma no kro sanso ne wo pedwa bi ni wo kwa akodi na wo so atimi nya dwete a eye Fetus bamboo toilet roll enu bi ene wo so koton san se nidwa ene wo so na block B612/8 ata nkwa kwasi LP North Industrial Area uwan kana pe bi atu afre 030-222-4843 030-222-4843 ana 0550-000-990 uokumasia 0550-000-990 we dia ya yusu bi pen and ye di one dance ye di kire mu nei eye Fetus bamboo toilet roll eye kama se enu nti ma nsa enkabi atenka royal herbal clinic ye atenka ye di jagaman capsules oba be ma wa gba dabri jodo brada wo di ye jagaman capsules jagaji capsules di emese amama ya so sisi mu ma usisi na yo ya wo di ye jagaji na mum no se wani blood vision eye pressure wo ye mere won pem enam nsan ya de achi oba ne bema hernia diabetes pressure stroke ulcer awona mo pedia atenka royal herbal clinic ye se bomade a na ebra enkran ye wotashinu ngwa Akoma se agrekensema fayen ewo 0245-724401 0245-724401 ye twa ye wo akoton kraba oni TV twa wonum ho a na ye health alert clinic for enkrato ena wonum so ekwaje middle na den na wote ho a wayɛ yo adawroma ya do asepa se wafa ko na modane ma no wo ko na wo de be ko be ko adwuma mu yo she ko na su de adawroma so mama on sabo bo
Within the same. You so from the sugar, what I want, my yeah, there may be a friend saying. Down so Daniel. And not some United to a poor paper, one yamiano, and feel what will be a short finier, many bemanacasa. The dear cry and told to my one within Alice Borgia. The piano boy and or boss of police can be a more baby. Indian shoe and enemy. On by so, and now come to sugar, what I want. Yet to me just one cocono. If you are down my nearby, that's what Papa, your friend, is saying. Was some in the demo, Tintima, some are not any means said. Then to show you a crown. Then I only act for a semi banner. The trap. The whole fit down. You were sure when I see your Adama, you do as a pass of a mile. The Bebana get to me, and not the bear man again. Was it mean sending any uncle show offer that there was the assume. Sorry. Hey, for you name some million and also Kuno. No, school, and Smithson Yajuma. No, do a pass them 2 minutes. Nti enam so ma me ye de eti ase na me ne Akoma e busia fo no mom kramp ne so nenso enam sa kwa so ma nyinsen ko bai e na me wo ye na chi ni sa wo ne tosu mienu mu no e na abusia fo no e ye se oba be hu fie oni na busia bai e be tu ni trisun sa kire se so mo hwe me na o ma hu ni ma ma be di ni nsa e na me ni mienu ti se okunu wo yere nti nkura nyu na ya wo mu na chi no ina ebe to so miensa ye to so miensa ni mu no ajabinya menene nete okọ padie okọ ana waba nti de to so miensa no na papa free mu e na oba nti omu ye bibia wie na o se won na ye de won na ntu kwan biem ti entena se nyenye kwadwuma akra enam so ma no kọje asase e ma minimi eni na ye afuo no ye no mu no e na o ye se wo se tubata kakra akọ dipa ena okoye nti ebe a wo be kokra no na sase nyema mu nya mini mie no asetem na nyema mu nkoyie nti wo be tu kwan kra no na kes kakra na ye de ne ma no nti efu amene ne ye no emuja ya me paki gu ho no ena asiedu edi wono na akonta eye minu aje kwa wonya ne ba bi ko aje ku mom ne de na bobo ya akofaae ena okotonyi je no e wa abofo 35 cities Akoma FM ena otu a loro fa nu 10 cities ena ka 25 nti 25 no na ye Monday nti ade be chi branda ama na yere ama na akọ no ena o se loro fe no kra yere enso 250 de ka se ye se tena so a ye be sa yusu sa 250 na yere e wono ho no nti ebe ya o de be kọ ena mso mi chere ne sai obi entu kwan abra akoko sika kra enka loro fe ho ada sika betima asai ana se ade che oba num koko ena o se menya busia bia ye den aso no so a na o de aye loro fe akono so ko dura nipa na okọ so ye ne so akoya adwuma no obedwuma sika ho no aye den wasa ni ye na etwa busia weka na me so me me manye bia didi e ma me ti ase abu nse mi kunu nti branda na pana mi konya loro fe minya 20 cedi e de be so 25 cedis na e wono ho no e ma ni ye 45 nti me de branda sa wie ye no e na me san so ko si na dwaye ena oyi ni nyama gu mpa so na me buboye na me pepa no mpa boa so ma no nti odware baaye no ya wo bekọ no me ni mi nyina ene pie kwa ho ena okofa aka wo bekọ no 5 cities na da 40 cities no so no ena o de share akra na ohemachi no ensa ena me ni asedu dinkra na no anu no manti asedu nka biem tesa me ni ewo ho no no akire wo kọ no waje ma me bi number ewo ye fie ho nti asedu je number no dakro pe na ofre yen no enu anu na asedu afre ye biem ena maame ne eye efre nso a wonya no afre na wonya no nti sa akonto na okoye na chi no ena me hu se ma fa afuro e to so nan nti asedu nim se ma fa afuro sanse won fle yen nti me da hodam sa busumi nsia krana hospital krana min ko bi card krana min nibi nti me da ho anam sanya ntia se asedu master na ori ne ye adwuma wo pachi ho no se me mra pachi wo
minima sam kro ase edu so ye ntene nka na ya ba fra me improve mu sei eja me da ma me mo ene ye elder amma me lord fair na me busa ma na me ko hunu ye enti me ko hunu ye no ase edu na oba na wakofa oba se oyere na one ne ti sa apachi wo sa madadam sa busumi sa me ko hospital no ase edu akofa atuko akofa oba busumi nsia a minim tim kokodu ye no ase edu nkyere mu nyina ne se de enti a ne masa ne frɛ me no onu na ba befa oba opachi wo ena me busa ne se nti wo ba pɛde ana se wo ba wale se asetra me no wote no enye ena nam so ma wutu kwan na se na wa ban ni ahibia na se wotimi akofa oba ne dia ma anya ne hehe ba me ne kasa wo de ma anya ne hehe nti wo free afie ekọ enwura mu no ena ye kyerɛ me oba ko a wone asiedu ho ema me hia oba ne busa no oba ne gitu mu sampa asiedu bepe no obepe wan kan kyɛnse wo yere one obi awo ba woni yere ema oba ne ti ase na mka kyɛnse oba menya mema nyina na wo yere a obepe oba obeka no kora kyerɛw enti no asiedu wan kan kyɛw wo yere a asiedu yere ne me won kula me nsa ye hye ye furu mka ho a enipa nan ena me nya asiedu wonti ni sasa woni wo wu a hwenda na ja asiedu life man no hwe ne ma ena oba no koye nti asiedu free bush ne bai okofa load nu ko baaye no obeba me beba no na ya woda me beba na asiedu ma me lord fair e free pechi obeka kumas abofo ha otia me lord o se send me lord fair ma me ena o ma me 1 million se me ba me pharmacy ko hospital ena de to so miensa ena o ma me 2 million se me ye let me yi mbedu kumas a me 1 million fa toto nkola nta nkola ho niema nkola na mo fie no ho niema na balance na ebeka no ye wisu nti anunu mu no me anunu ana se edu kan 3 million edi sha me nsam sa me nye na me first kan me to no mo baba fie oba abato ni mo oba abaje ampa me jiska no ba ye no ye eda jomna ena me diska no ko hye ne nsa me diska no ko hye ne nsa se ase edu sika nti oba so oba abaje nti ase edu ba ye no onyama akra na dan a me ne matimu ebubu ye ene me fras asiedu e ka cha ne se na ere ena asi na asiedu bae oba abatori mu no ena obaye dai wa me ye dan no so edan efiewura ne eba baako edan ena asiedu free akontom bae no ho na obehye minum ye nyina ho na eda sole na dan na abunu o yemesi ni obaye wa anye Helena ebae ma ye no edi nkomo wose ni kunu kwadwase edu be man chese okokodi paba be man ko ya wode ahwease ye na wasa kwako hu no bantobrom wo ho na chese ayi adwuma no wo ya ne se wodi sika ne masa ba ne di se wone ne ma no kra di o oba na ma ne bedi anko enti won fi wone ne ma no kra no wasem ena chese ye ne no eka sese na wonim yesi bronya ane bronya ba enra akua to bronya wonyum kire o jengere be wande be na misi akua bronya nyum idi egwa na ayo wo wre mese di otu baba be obeso mu wa na abehu no na eso se de etie bia no bronya na nya basa no na wa wonim se ye be kai ni pabinom ya womo ewo society no the vulnerable kunafo wisia enafe yenya kanom sabe wonu a wo meditem ya bribinti wo muntumi enya dwuma ya kai wonum ya ma wo mu nuane di na afe nso ya ma wonum ntumefra na wo modi akwa yinya nkrompo aye wonse ye na je se bibia aye kama sabrei wo beba Facebook live Akoma 87.9 YouTube Akoma 879 Onua TV na etwa gbo sanso Rabi 1 TV no say Chrome TV na wo ba wo no say yenya ma ayi fine ladies fine ladies pa ena wo mo apie mu ha say manso no ena enya sam ketu tuntum say wio ena kokon so tumi say kokon ngoro honam sadin ena yenya wo mo fidua mu ni yanim enu nti ene wo mo ebedi komo maako na fe ye hunu won nante se oba pa memu ahwie eba Akoma 87.9 FM yenna me pa che within the say your friend Akosua sewa papa bi Akosua na ye me name say wa pa fu brakatu ene wo ma me na gina hoyi tutu say ye within
Akoma FM. Akosua wana di akosua for nkwa na ba ya akosua raise to the power to. Okay, Obaba. Me pa cho me so me de wo hene yire adutwa amrosa. Won and nya so. O hene yire ba ko na jira ne jaye. Ene na yire me bom mu asepra ko pe. Ya mama ko aba. Okay, inti e bebu sam na ntse awie. Awie de boko. Ye Canada Japan. Fan club. Okay. Na yekunu ye friends of global. Friends of Global. Friends of King Global. Me who said that much I don't know. Friends of King Global. And you reckon the Japan so boy who hope. And you jai. Na send ye papa ACTM. O ya do ye. Papa. Ohu kunafo mobo obi onibie de wo ye ne ye hwe ho se ye de boa no nokwasem nti ye mpanimfo ndodo no awo amonone ye panyina odika ye president ne ye Cecilia Boatin yes US Virginia na ekuo maame nso ye na Emilia Wasai ena ye secretary nso ye ma Emma ono nso wo US ena ye ma me ba ko nso wuro so anoche ena jese mpanimfo ni bebre ye vice nso ye na ne ye bo asia ma ye me ya me bo hai me ye wefe ena ye wo hene yire edi twa nso ye treasure this kanina baba hobosi aba ye mi abege wa akode enso na okay ewo wefe na ye mpanimfo we akoso ajewa okay ye mpanimfo na asoma ye se afiaso ye ma me ekunafo ene obi o ni bie se ifra omontima nokwasem nti mpanimfo na asoma ye se ye mfantoma 10 ye mfamre mu na mo mfama ekunafo eni obi a sabi ho da so okay tina obisa ye ne a ya nantese no Yami enshawan your friends of King Global wo kuro eno mo je so say ye wo kuro ye wo kuro ye ni so di huna ya doye say de ye wrate ye no adoye nti ye se de odi akiesu de odi nkan na nti ye papa no kwasem enye we nko akora ne ye president Syria Fosu Boatin ofri US ba ye call Sintreso Hospital we bu ho a aho kyerɛ ne nneɛma yɛkɔyɛ saa adɔyɛ ne nyinara yɛkɔkɔ anifrafo yɛkɔkɔ obu wɔ no mkora yɛkɔ baabi ne nipa nan wawo mako nan wo nyina ne afira ne kru so soro kɔ akye no na de obedie kora na ɛden yɛkɔ maame bi so ɔno so na ne fie abrewa ne ne kura kokora na ne ba na wawo ama no so wagu kura ne nyina gu no so yɛyɛ nneɛma yɛkɔkɔ baabi bebree any said na yasa to us yaba so nya hanko na yekɔ kokɔ baabi bebre eti friends of King Global I will die for my country friends of King Global I will die for my country justice for all justice for all eti yetu ye ho ye kasa sesi o America anokra oni okoye program bebre wo ye mpanyimfo wo US ni nyina kota ye papa eti me hu se sisi ya Fosu president wo je den my maka ho anti dufie sister Rose your vice president Akoma Emilia mpanimfo no bebre ye ne wa Ghana aso so yeso ye di ha so de no enne nyame nshiramo taye papa echi se ekona wo kono Kristo ni nachi ni nachi na enye nkoso amen mo so ya dama sesa ma di efeso nyame nshiramo no ntiramo ahiem onye makoma so ade ma adwuma ntumpo amen obi ya hwehwe mo nsanka sama ma free comment ya da na ye wa pomuden kwa pomuden eni ahode ewo no kwasa yetimi de kwa out assign de ba nyame onhia mo pi se afia so na ekuo no eye friends of King Global monso mwakai
wɔn a wɔn ni bi yakunafoɔ mɔbrɔwafo nyame enhyamo na ɔma ekuo no ase ntrɛtrɛ te sɛ abrɔdwo ba haban sɛdeɛ yɛ a na trɛtrɛ saa no ekuo no ase ntrɛ na munye deɛ kyɛn sei ɛmfama afifoɔ pii ɔmo nso nyame so mfa so nyame ɛma mo nyini kyɛ nyansa ne mu deɛ amen wampacho kakra ɛbɛsan ka ne sɛ yɛbie yɛ pono ato hɔ no Akoma FM Bible ka sɛ wanya ama wunia no wanya ama me Awurade ɛna deɛ obenya bibi a obɛmu obibi no Awurade ehyira no enti abie yɛ kwan ato sɛ nipa dasani bia opɛ sɛ obɛka yɛ ho no ɔno nso betumi ayɛ den aba bɛka bɛgye wo fɛ so fɛfɛ nanka yɛdɔ yɛ ewufo akwahwɛ mo dodo na tiasefo yɛ mpanimfo no ɔmo ababɔ so ɔta yɛ chi yɛn so no yɛayere yɛ ho sɛ yɛ konkoden ama yaman enti yɛsrɛ obia sɛ wɔhawo amaneo wode bra bɛka yɛ ho na Friends of King Global yɛ mo abɔso mfantae papa Akoma FM bia bɛyɛ fine na mo number ebi obi pɛso frɛ mu a ɛyɛ 0244 79 78 93 0244 79 78 93 0245 02 80 47 0245 02 80 47 okay efrem akoso jiwa mo so jala ya ntuti ma homo mo a na bia na ya me ba be fa Yesu me de 0555 49 39 50 okay Akoma FM okay unia offer sa number ya nyame enshamo pa baby amoko no nyame ni mani mu kan na won fa mu nkowie de mu ye nyina ade ache na Akoma FM for news ne ba na yaseda na menshamo bebre ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no eno a na waso egusuada wutie no enu nti bomodia na wonso efa wodie no ebra Akoma ye ekunafo na afe enyanka no de enu nti wodie wen bomodia na efa bra na wonso binu setwedi amponyankrompo obeboa toto ye ne doctor wi na bedwafo betnasia ye ne mo ebedi enkomo doctor me nuaba me mo ahewe me jo so ma me doctor wi ayi fa yetu yo me dase ewie de enya senkeso ma me ho ayefe papa akwantuo heba yetena sese ya na Ghana fo nyina ne age ene ye ka dura abagya so a eje ne ho me na akwantuo heba mixture yefun yede aduro yefun keka aduro osa duro obi a odidia aduane to ne yema na wafe aduane no na aduro no yefe na akwantuo heba mixture enti wutie me wie ya se wonu bi wo maame bi wadamfo bi yefun yade ha no a mesre wa se frɛ no ye numbers ya ye tudwa no ana ye number ye TV nanim no fe na ka chere se akwantuo fo se aduro bi aba ye fe na akwantuo heba mixture aduro ade ye no ebo adwene ntiase so ade chi ade se amanfo die na yedi ho adanse enti bobre etumro wan bobo nwum de ama yen se aduro ye ndie se omo so bo ama aduro ni tontim ko animu no wonyina guso a wo bo ye se aduro betumi ko animu give me number no se ho behia pa ye number no ye di kan no 024 66 28 508 024 66 28 508 and 0241 29 66 22 your numbers and one good TV nanim no enunti mesro minua be ma wo yefun yade a da bia me kase yefun yade ba so bebre ehun kwa dise bia ne yefun ankase ye ne ya anse wo hu se o yefun yade da bi ebi start wo minimu na wo minimu ehyehyew kwa animu no na abesi obo se onofo ase nyina ya wo ya obo ntemo do nsasi wa enye ye omfene wo mfin na ya wo ya bebre kwa timi kase wo me wakoma yare mi was na wonye la na wonye test bi ehun se wakoma yare akwantofo ye ka kire se ehun se nsunsuanso na kire se yare fe na osa yefun yare yefun kika yefun mukro ni pedue mukro no wonsa akasa yare no bi bo modern na kwa yare sabia na kwa cheke yo kwa cheke na kire se wo yefun yare dia enten wa kopra kwantu heba mixture se wo hwe na yare so atena wo so ache na wo pese wo ba na SDF asompo mfimpo maako edua ya yare sabia ye 4 e wo man Ghana mo no wo ba ya hwe so a ye de afije nwa so afije menya bonten so ba ye du wo yare fi ti so kopin wo na se yare wo mu bia no
yɛbɛhu aka kyerɛ sɛ yɛka kyerɛ mo akɔ yɛma wɔduro no yɛtu ase de ama wo ɛnti ba bibia wɔ bia sɛ wɔ brekum a mɛsrɛ wɔ ase kɔ namasua station anaa wobɛn brekum a bɛn resa bo sa no aseɛ pɛɛ wobɛhu no akwantu hɛba clinic yɛkyi akwan ɛwɔ hɔ takyima yɛwɔ ahamadia road yɛne kyama unesco ɛna ɛbɔ so pɛɛ wobɛhu no akwantu hɛba clinic ɛwɔ hɔ kumase yɛwɔ asafo labor runabout wode w'ani ɛkyerɛ to nso kwan no kamfie 12 nsa benkum wobɛhu no akwantu hɛba clinic yɛkyi akwan ɛwɔ hɔ yɛwɔ dantia mu yɛnya abosan no so ɛnkran so yɛwɔ kwahyeman wode kwahyeman wode w'ani ɛkyerɛ sotro mu kwan no branch ya president sonda kɛseɛ no ɛwɔ kwan no nkyɛn waa wode wɔ bonsa akwantu fo yɛ sample kɛseɛ nsi hɔ frɛ numbers na wofrɛ a oba yɛ kene kwa bɛhwɛ kama kama ma bibia yɛ kama ɛde ama nipadua no ɛnti yawe ɔsadeɛ ɛne yɛ kwantu fo nti yɛse ɛnyɛ yawe bia bio bebre ɛka no ɔsado mo ɔsado nanso Ghana fo bɛdi adanseɛ akyerɛ sɛ kwantu fo yɛ na yɛ ma ɔsado ne sa ayɛ den obi frɛ ɔse dog adu kwa meton kra kyɛn mo menom ba ko pɛ me hawo nyinaa atwa me yɛfra yɛ me yɛ nyinaa ɛkɔ na ne gisi wo mi sɛ ana bonu so wo adu mi sɛ wo ya fɛ typhoid da mesrew no makwantu e ba me kyara bo so mi no kɔmiɛnsa kɔ na kɔ kyeke yɛ nkwa bibia afiri mogya no e de amaw sanso ya fɛ hepatitis ya sɛ B kɔpem C bia no kɔpɛ akwantu e ba me kyara no bo so mi mako ensia na kɔ kyeke hwɛ sɛ yɛ viral load ni tie bia no sɛ ya no yɛ acute ana yɛ chronic onum a bibia bɛ kama e de amaw umoja sem wo fam doctor ka se woni moja kopa akwantu e ba mr wonu ma esiesie ni padua no wo kala kra sesa wutumi da wutumi didi bibia sesa woni padua no mu enti mesra kopa akwantu e ba mr ene die abu e wo ba bia sala die akwantu ko mr abadwa so akwantu ko mr yi ani gisme wo mu se wo ani yawe bia ene die tira nipa die di ho danse ebo adwene nti ase so wona wo watermelon abonten so e takwa de kofo dua bibia obi afro se ei na kokko adwon sa etimi ya ete ho adwuma sa cataract ya ete ebi ebo wani so doctor ka kire ko pe akwantu ko mixture no musu wi pepe sanfa ko kire doctor ko a o ka kire se wo ani yara se ani yara ba wani so no ana wo yara fe gba ko ma mesew no maduro ibi ebe yin na afro ya makoko nso ano se sisi wani mo se wo hi wonuma enu abetete umfa bibia enka we na ma ye dance wo kokko adwo Ghana nyinam onum so a unya wanan baabia obekọ normal toilet no se woyemu tatim ana akọ toilet emoja ba ana se wa to pose wani ukwan wo munum wasumu na de takra ewurem a kopẹ akwantuo ko mixture bibia be fine e de amount se anji me number no bi se number no bibi kire wa adwena na wa frame me ya bo so kama number no is 024 66 28 508 024 66 28 508 and 0241 29 66 22 and one good TV nanim no wonye ya duro we ya mesewa no maduro ko animu kokko yawe na etete wo no ni nyina be fiwa ma esa ye mema duro mi nwa mema no mesemu a wonu maduro simadu ya sasimanu na ono obani koshia mfaso obi ani so mesrew no makwantu ko Mr gradually how na e wo so no ebe ye fi ho e de amaw enkofo mema duro bia ebe du babi na ku be ma na akofa how kese e de abrew oba na obi akwantu fo nwame edu bia na ebe ye din ama ye sanse no na wanom ni kwanse nka wonom sa nu no enti mesrew wo how bia fa koko ho a pause ana hemroya kope akwantuo ko mixture ya duo ye twato akwantuo care mixture yesi Paul amantem so be ye adwuma che dikanfo nyina sa duro we wonum a wo yoba me kase nsuogu sebe wa hemfie wutiti ho wutimi ya na ye kuro na ho be ma so the same thing so fu be ma mu ba enhyem kuran obe ma no wo ne ba hia pete ne wagyamu wangasa wo tenkasa wo ho ye wo hene wo sisi yawe adabia me kase Ghana fo ne hu amane e wo ho no fa e infection yesi yawe na because yawe betena so a obetua duro obesra duro obeto ointment ahodo na so sisie no enko se kaka wutirim se wanya infection yawe bi pen ana se wakọ wo mpani bi ya sabia enko ye edaso ho ko hwehwe akwantuo care mixture oni moduro bebua opaye bi kura meka se wachika se no doctor ka che se wachika se no emu abie ana se wawode no se ne yetie no wuntimi nye yafu ngo ba mesel bewe ya chi akwan o ya sabia ho ana peye nuro miensen na no numbie bebua opaye ene gisimo abanse akwantuofo yakwakofa asthma yawe ho do e de aba asthma powder
mesrɛ sɛ wo yare friend asma ejeji wa na sɛ tata wa tutumika na hia yen ewo Kumasi Asafo Labor Runabout wodi woni eche tonsu kwan no kan fie 127 benkum enkan ye kwahyeman wodi woni eche sotu mu kwan no previous Sunday na wo ho na eno no ye direct opposite wo ba ho a ye betumi aboa wo peye nnu bi ato o man gan na mu a okokofodua be first ni mu ho pe franke heba obenya bi ato so menya except the Lord obenya bi ato ho ye mame abetsam sam na o was abibido fie e wotakwa mensa takwa de enkran okoya na boache heba obenya bi ato e tema community 1 sam so na okọ okanshi dragler hello seba router so agent na boache heba obedia ba biboko bia ka so ba bi etu aduro bia obenya bi ato e wo ho enti mmia ma bobosu wo go so akoja heba sunwan komoze pharmacy obenya aduro bi ato Kumasi de ba bi etu aduro bia no oko dufie heba e wasafo abme pharmacy obenya bi ato bele kwa me bobo ade be che nti ba bi a wo bia message ko hwe akwantuo yenu bi na to na fa di ujuma e be bo opaye enu nti ba bi a wo bia gimi number de etwa to se ye be no ayebe number no is 024 66 28 508 and 0241 29 66 22 your numbers no freya they how be akachire ye be bo akwanso no nkoso nyame nhira wo nyame nhira wo so pa Dr. Sene wo dia kwa akwantu ba center akachi yakwaji akwantu ba mesha akwantu ko heba mesha akwantu ke heba mesha edupa no mo ma dia na ema wonsa enkebe na obi chamber hall self contained chamber and hall self contained ewo kokobe enyinem santase patase adwuna se south central chamber hall self contained and woni pakro no opo adwumaja wanya baabi asese odomankma no mpenu akogu kokobe ananyinem santase patase adwuna se anase south central se uwo edan yibia na wabomodi afre yempe agent bia ti so ye fiewura na wo bi wo miamia mabobo so no a fra 057 58 53 640 057 58 53 640 and 0249 47 0085 0249 470085 boye na yenya self chamber ho self contained no ebi emfama yenwie ya opedan yi bi ahan no na yentu aso na afei yene yewura kwadwasi edu ento yenkomo twetwe ne so kwadwasi edu mami misa se ebra oni Helena Mensa etie no na owosu bi won ho a wogiri yesesa ba we de yentra ne nkyɛn ene ne mobra enu nti simako baabi kura na me kompa adwuma ya ewo se menya baabi a obetumi a support me aba metimi abobra komanim okay mama da wase emi se me ne tan no oye oba me pacho nkrofo so mo nte won kakra nti kasa kasa mama nte bema pacho onye oba oye basabasa eba na me madwuma de se me pa de me di de e fa nse oba de nka nsakọ na nsa ye de nsa aba eno ne sen chechemu ka se bi mi ye adwuma na nko so wa de o so afọ so bi na nke ina obia ya da hwe enkora no daache eto mmiri bi mitu kwan me ba me ka cha nso ma me sesi ame no ya wo ba akum yenu eyi da bigu so ayere awo nti ma mpeska bi enfama na efedi dwa o ka kira me so me diskar kwa ma unhu dwa kola ba yede obedi na se so obai won padwuma sa na ho pa kire ena me ka so debi mi bisa me se e se obai yi padwuma na se de mi hunu no mami ene obai man kwa enkoye adwuma ma ba ntrafie wo de wanya ba ma kra so wo ma adwetira wo mi hu de me beton adan ma se beti ma kire mu kakra me pa cho asema ase edu ka no enye no kre nse wa anka so peska ma akodi dwa me pa cho na menyam akra otoso miensa ena ase edu ka se oba peska kakra da mama de dudwa na me so ma me nwo se me wu wi a me wu na me ho sira metime pia bontene a anya sa odane nsaka sika na odane mamia ebe ba santo mamenya de me nwo na ma wo no mu no ena ma hu hwi biem a
edi besi nne no na ne eji sika ne to e sika ne wa bema no ho obedi enti ade na ne wanya to no bia wo de bema no a wodi ato ho na wuwu a wakwaje de aye adwuma ba so asiedu enye se no afi na wokodi pa na ba ansana okopesi kana ansana wodi abele mi me pa so da bi oka obusa me se adwuma ben ena me fi se me ya ebeboa me ena ka chen se ena me ka hwe ne se me pe semina ton me ko fa semina na maso na me di chini me ti ase ye ko enti no se me wu wi a no di se kana ye dey e di ama me ne che se wo sabra na onyi makro to so sen mensa na je sa akra ba ku mienu ni nyina na wonya adwuma na so da bi na oye pade ani mi sumi di pa na wudi pa ne sen otuwe otimi kodi okọ manfo adwuma e me che on ka no sa ye mesi ni mi sumi to onum no sa ba de kro na me kọ na yina de boabo ba na ye mesi adwuma me pa so da bi ko ye dan me pese ho adwuma pati na me ye kura adwuma obi wona adwuma kra obetimi aba be fa ba de na wakọ akọ ye se panso a na wafa na wakọ akọ ye no aye de ochi aka enti sa adwuma na me ye okay no o yes adwuma no support wo fie ma nye de bia dako oda efiso tifia won ko ba bia no na nipa no be kan dia eni o kan me se wo de se wo won ko ba bia de na o tifie kwade a na ko ye de kokoko ye na won so apart from na sense kan wa wo kan na ye ready a wo de ma no no se twen anana fe na wo di parties kanaba mana me ko di pa ma ko pa di aba me ko pa di bai entines kan crowd na ekura me na me ka cha no say o ama isi sika adwuma na ofiri se unya obeye ana o ka cha nsesi a no me diska na ma wa unhu do diska na bere ebeye ntimi nya wotre tam no so a obaka a kire me ena ukra wan ka hwe anche wo bi ebe pemu nne kana wo wonsa numo ena ade ma me na me amaka kire wo se sika no me je ebe hye na sika ni kuta wase edu na se ibo me esa enkura no kura no ansan yi a wodi ma be man se kura de me je me hunu ne me de be yi man pa cho oboa ansan yi a wodi ma ni besida na be man pa cho aye so diska ne be ma be pa cho ase edu ka sa se skani kura na oboa chese wodi sika ni kura no waso wo kodi pa like utumi ka Chinese oh e bia me wu a adwuma sei na meyo anasa na meyo san ko diska no obekwa akopa me ka che se me wu a se me na meton o ka chere o pato anka sanche wo ase edu me man ka se me na adwuma na mpese me ye ma o anka sanche wo kan ya meka wo kan ya me meka de ho bia na me ka kire wo no okay me ba enti wo ye no wo wie o de na aka kire no me pa so wo wie e se wan wa wie sa ma wo wie akwa asole ase edu sa tam no o sa akwa no pa die mu no e na wo wie ye wo ka kire ne se pa pay emre bia asem a wo kofa ba ye se ayi adwa no me ka kire se me wo wie a ma wo wie sika no fabra na me fa nkoton semena ma me pa so me ka kire ase edu na o se nema mu nye ento o se to so ade ni pa obi di hiem to oba o de hu sika be de ebe ma me na me da ye de me de didwa no pacho ma me tu akasa be se edu no ntina me tu o pepa tita me bra ya so na fia de o kan no enum sa tan kan papa ti asem wu o se eba se me ni sika me do mo se didwa na me pe wu ye man ko plan ko bobo sia eye me ni sika ena me de bibia na wo wa kontu pa die ena me wo ena me pa me bedu ade chen papa ye de ewu ye asuli sika wo ho ne sika wo ho asuli ni achi bu san se sa asam me ka kire no obo so bi mi kire me pe wan ko ju bobo sia anfa nya papa yi anya papa hwe papa busu afo ne ye kabom ne ye yen kama ebe pemu ne okay wo de enokra no be wo kan be ma na anya yi aburofu a wodi jawo wotumi hwe aburofu ne so be me kodi pa wodi aburofu ajawo wotumi hwe so man pa cho ni chire hu nyina ne se ase edu be ko no afuo mini ni nyina ne du aburo mi nyina ne share ban aburofu a wodi jawo na kasa e basi mi chire ma basi mi chire mo ka kire wada ro me se enu no wa chirem Matias ye enu ono chire se wodi aburofu no kura jawo no wankomu aburo no bucket kitwa ba ko dia kan yenkrofo de fire e ma de na sase no kra ni bebre baje na de me say abrofo be man di ja wo wutumi hwe so eno na menyim ya mbugudo mama ntimi anko 6 months am da de mama ntimi anse afom ho ni nua bebe e no friend say wo mesene metugugu aburo nti bebe ni free abofo ba agusu wo no e no friend na naka che ne say manfo agugu aburo wo ka kire be man se be mei
se ma wo mabubu mikudam abrofo ni mitimi nkom nti ye baye ne da ye fa pa enko anasa de me pa cho nya ma wo mu na menyim na na me ka se wa wo mu owu nyim me se na se du frɛ me na se okɔ ho enye sa abre nu abusumi sa abre na nyama na se wo busha me bo me wasi edu afrɛ wo but wa ma wo burofuo na wo kɔ no so ne mu aden ana meboa ana ne mo nyeska no no pɛ so ne mu aden en wo de aburofo ni gya wa fa nya wo odi gya me enti wo yare da dem no wo timi ankɔ aburofo ni mu biem e ma nkrofo bedi mo bre so adwuma me pa so ya de na ma ne ba sa me to me nya kwadwofo ma adwuma ho sister nkrofo fa aburo no what abrofo no like seriously wo mo fai me pa cha ne e hye se na me yale one fapa Helena madam one fapa me pa so me yale dada wonu mi nis ka bia me de be fapa ma mo akohwefo na ma me dadam sa 6 months eti eye den na akire wo bitimi mbehunu se be ma ne wo kro wei so me kɔ hɔ wo se be me kra fresi ma me bi phone so e wo ye fie enti na ne wo fresi ma me ne phone so no ntumi nka nje se wo yare abrofo no hye me pa cho me oka ofre ye no enu mu no ma ne nua kuma odi na chi e ba bush wo se wo maku onko hwe aburo no ye de won twitwa mbram nam se me yale oba na aburo ni me pa cho okodu na aburo no o ma mo nam ewura mu de o ma pempan aburo na aburo na nhada enya fu kase bia esese e bia se ananse sei enya fu kase ba mo kodo me pa cha ye do woni ne do me pa cha ne me de 2 weeks kra na do afuo ro na to wan to duro de bo afuo na wo di 2 weeks do afuo na kire mu gya ho e ma nkrofo ba ria na eno no wo ya dan yale me na ma ye ebregu ofise me na ma me bra afuo no ho sister wonyem a wo yare se wonyem a wo yamre aden na wo twetwetwe wo ma say e pa cho 9 what did you say e pa cho manya 32 years 32 nkoda 9 wo so nyem a wonim sa hoodi ni ho ene sika so ni fie ena twe sa na hoodi ni ho akura sa akura ba ko pena obia wo ho like me anya excuse e ma me say wetumi agya ye brofo guwa ma na hye ewa bra wonim se be ma no so kodi paade odi gya wo se hweso nkakra ma meni ne ma ketewa no wantumi ahweso a kase wo betumi ahweso Helena ye ma ketewa wantumi ahweso kase ebebiri wani so wo se den hweso be ma madam wo so efie nye woni wo yira dinkra me ko papa adi aba wo sa ko ware dobro asudie ebesi den pressure we de ba ebesi den wo ko anim abrabom pacho o musa de na enso no se sikasam de yemfa ne se me ho no me saniska e de ma no o saniska me saniska wo so ko no wonte wonka wante me ka pacho musa no me se wante me ka ono ne sie o se me wante me ka de no hu bia me wo e ba ho no de ntia me hu ho no busumi nyem busumi nsia de ntia me ba ho no bla yaw ya bio ebra e na de fo bra me se manya ko na me free ho na me kokoduru ye no na minim ho ba bia na se wa mo e na dara ti me pachi kwan e na me ko ye enti enya sa asem wo na si ya na minim be bia wo ko me comment dey okay kana say man pa show me say ba man say wo se won send you ska eye den na wo hunu ba bia wo me oba na okofa anu nti na ye frɛ me se me mra ho why na frɛ wo me pa show wona to ne masa orkosua ne so ne ye aduma e na frɛ me se eye den na ne masa nya wo number me pa show wona to no one ye krom hofo na na ye aduma wo pachi wo nti sa nipa kono na ba fie den fun bra me se asiedu master no ne ye aduma no ese me mra pachi wo ena me said asiedu yimu ye ntene nka meba wo master catch wo say ebra wa betina wo bonti o fra wo yire amana ba ho oni mo so ho hwe but what say wo master so na fra wo yire ma na ba but me nimu de wa o mi sa wo master me kwa me to na oba no afun mu ti kwa me yimhye me say me wa kontu no oni ba bi kura no wa letumi e ba ha no no obi sa no se de en ana o se me master na se wanye de wo mra obi sa wo master say no kwasem so ono na kire wo yire kwai o achi na ye kokohia na wo so na mane ye de e ba ye that's all na chesa ni ampasa wo kwa ye na wo fie wo yire
Pacho de ntem fi mi yere no mi yes mi fi mi hwe no ba de ntem ono frɛ wo ni ba ye no oba na me kofa na me ne neti wo no na according to no na bla ne pesa age no enti ho yawo ɛna bla ne yere afri wo so onye de wo mala na o master no so ani wom ɛna ono afri wo so wo mala nka ono ba de no wo ni ba ko de a nanka yentima de ati nanka obia apani ba bia afa ha de me nunu na tama wo kɔ no na winim sa wo yere nyam patwan ensem na winim ye dofu no na wonyim na menyam ye dofu no kɔ no wonyim na me ka kire wo sɛ afu na me do no ebi bi sa tama oba nyim oba wo no joso oba wo no na ahoane eni honum enti no mesrɛ wo sɛ me maame wo ho me nyamu wo ho me nanamu wo ho maame kuma mu nyina wo ho no nti sɛ edu satan sɛ wo fi sɛ ntumi kotwa aburu na yesu me bai me call enu no 2 weeks time me bai mba na aburu na ha se edwa maako eno de but de me pese me aha nti na bodwa akon me ka cha sɛ aburu no sɛ me kɔrɔ me ntumi ma bi satan na aburu na adwan wie enti ma me nyamu nyɛ dai enkonkotwa aburu no emfa mawo na otwa e obo ya ho me nua kuma do to so miensa wisu obo ya afo so da kwan ho to wɔkɔfa aburu na yɛ abegu fia mawo enti una wonim sa onyem patwan wo kono no wonyem wo so se na wo kunu nim sa wonyem man pa cho enti brebe na wo kunu be hu se na wonyem me pa cho ko ye na chi no aha wan na bo na ba de me pa cho me bra okum wa frim onu mom na ba ho ena me ka che ade won fleme okum na ba ho bosu me be se na no won fan frɛ o me pa cho je number na wo ye no ya wo frɛ so akwa kodu na no anu no edi busu mi nsia na me be ko ho no ansa na kra no me ko duru ho no mo kyere kra ansa na asi edu hun say busumi nsia okoye no busumi nsia wa no won frɛ wo me pa cho da bi wo frɛ otu kwan ja wo ne nkura no edi 5 cedi share apara to nsam no okodu akwantu mu busumi nsia me pa cho ne no mane me pa frɛ asi edu 6 months pacho wa 6 months madam phone be na frɛ ni si so na me frɛ esi sa no ma na wo ka no so number be no wo ka ai ye firo ano number na me ada wo yiri woni phone sata me ko no ni phone na oyiri woni mu wo number mo ni number wose woni mu wo number o kwa na me minimum number oba me ni wo tede na woni mi number wose woni mu wo number woni mi number asiedu ede na minimum number number phone atran fie sai mi sister many abre me Helena woni ukunu asiedu atran fie sai me pa sha ya tena be e fa se be ayinie 7 years e ko 8 years ena woni mu ukunu yentemo tete ena woni mu ukunu number me pa sha da bi enti won koka ba bi ma won frɛ wukunu da me pa sha da bi wana to onu wukunu ko padie ya won ma ye ma won ka se ei me kunu de nkɔkɔ adwuma emu no nsia woduru ha abono do ma ma me frɛ ne da me pa sha da bi me pa cho me go me sramo eti for mo fa nche me bo na wa mo ya wukunu number ntumi nka otrim ana wo ye be ma wo yusu numbers bebre nti wo so number ne number ona na mi nkura bia nkasa ebi atwotwo emre bi mi ko obi fie ene number yi ni fie ho edan ne ho se wa ma ne ma atwotwo numbers na gu we ni ti so okogina ho pasmesi mi kunu number ne wo mo ba ma me ba pani ni die ne wo mo ba ma me na mi nkura phone ti no na ne number ni na so den ne mrem ade na on to phone ma ka to madam we samra na wakati mi tu kwan a me de call ho no mu satan mi nko kuro no so me de phone blare no me de phone blare say in case ba bia me wo bia no mutumi akwantati obanya me afle me ampa so bu ha mo ha no afle me o hote say mi so boko na read nkomo anu ma de na ya de akate phone no na esi de na ne de wakati me say woni me number sister ayo osre na ma se ma o kan ide mi nkura phone o to phone adra mi se mi nji wisu ena meme ama age phone na me mfrɛw ananse bia me twatro se o number ni mu sa tam no se ni papa na mapa ya papa eti ase ni wuyi nem ni se papa na ma mentem eti awade jai ba mo ntem enti samre no nem metem betam papa nchen se be ya me didi papa so be nya bia dai edi nti se me tukwa na se o ha de a o se me frɛw tem bia na me hwese papa na apomuden esitie mapa kra yale ya kra no obi am fam ama ne ali se tam ya de mu ye dene ansana mpa kuma ba ko kuma sia ana ofre mse kojo kojo se na aba o nti bra okay na mi bo eno de ya papa
ono afiri mu say na me entina me ka say samre na me so the phone abere na me frɛ no eni edi nkomo bia o ba bia wo kofa ba afoforo enya nda sam na satan na mudi ntitimu no wo ko ba bia wo ye adwuma sesi a no na mudi ntitimu na phone kura wo yere me ko ne satan na nkura phone bi nti satan no ma ne de no ni mi number ya ofrɛ me a ɛno na musu nada ya ofrɛ me o ye de wonyame okay ma yenhwɛ sa 300 Ghana cedis bia wo de ma no say onfa meto ho okay so ma na 300 Ghana pacho me kan scan bu mu na say na 6 million ana me de ma na say wonye na wonfa ye de onfa mlafie they say wonyem obi ma na adwo asem nti wo de ba jobe scan bia no wa ye na mu no wusu bia no de aka na de ade ato ho no onfa nto ho ma wo onfa nto ho na me ba nye kwa ya fa so awie de ibi wusu scan nti me de ba de no wusu scan na manaka 3 million ana ko ji scan ye de e de ma me ina mi scan ye de e ba na me ka cha we sisi a no e dan na abu no me ko ma kola abe dan no ama ti wo ji scan no na me nje nti bi ka cha ma akra ye de abe dan no ade ama ana o so na ade ntina me ye de me ye dan no na ansa na makora me so se makora na ya te se de me ankasa na maye no ana makora na ka so de me mama ni bia no me mfa nye de me mfa ma no ana me ye se oni me ko ntia no de 1 million se ska na 3 million aka no 1 million ade ama boy na ye de ade ama me ana o see you ana me ko nti so asment ni mu de o ka che se o bla bia ko tosment tu ba sa wato no o ma me se o yen fe o ba ni yu su asment no nti nke se ye mafa edusa obla ni hia obo mane ma toss assessment no adi amano de mi bi sa 3 million ni wasem so oba ne se wodi se sika ne ma no ka chen se onfa meto nti oba wo de koma ne elder wo ba ye no na onyem meba wo ba ji sika 3 million ni nyina de ko ya wanyi kapre anhye wo ne nkora ne nsem madam 3 million na foroka ene ekokodi sa sika no 3 million oji koy mi ma nyanko mo ma ni bi sika no oji koy me ba so me di 3 million ni share nsa me ne me anu nyina na koy elder ho me ne me anu nyina na koy elder ho nti ye koduru ai oji sika no koy because me kai se wo kasa o first o buy no wo se na sika ni mo ho but o buy ye no o be san ji 3 million na de koy ya wa ma bi elder ni nsa e ka kira me se wo ko nti o koduru o be se ne elder no sika e di ama me oji 3 million no na to ho no so oji 3 million what's oji koy madam me so kwa obesend sika e dia ma na dia ye dan madam o so woni na kwala akasa nti wo ko sani hu sika o sani hu o so ko duro obesend e dan hu sika o sande me pa so da bi e dan me ma me na ye wa ntini sika wa fa na kwala so ensi me pa so da bi na kwala bi anya dan and wa fa sika na ma say you 100 Ghana cedis me na me pa so da bi no fa me start dan me pa so da bi madam me pa cho o ba na kasa no twantro ebisanto o twa ne se me na makopa akola me ko na me friend o ka che me se o akona ba be den aba be dan na wie won na friend wo me friend no aba be dan na wie ana o ka che me se akona ba be dan na den ayi wo so mi number wo se da friend wo me na me friend no ana me bisa ne se e dan na bo na ba be ya wie ana o se for be so oni for ai if you no e phone so na wo kwa me mu akoyeye kakra ma ade na wo mpa ayiya mu ibi fa ma yere na wo fra na agi se fiewura wo fra na agi se ho ahwan because wo na wo ka se okwa yeye kakra ma papa yeye kwa kwaje bosia eti na phone na be kwaso san ya wo beto bi dia ma se me ka to ma no ana esey eno dia sa se ye fa nya sem enti se si ane de ena ye ka se satan me fredi si efiura nso na no de phone ye de e de ma no no ka che me se okay enti ye hwe ye nkomra se ne ho ade no wo ye patcho da bi abusua mo anye o ma anye because want to be anye ni date kro no sa sister nti abusua no na afa edru ba bi na wo kro no like na wo ndo ni bi ma na nti no na ho ade ye ne fa man patcho e ho ade ye na wo ka no asi eduru na abusua no hu se wabu mi kwase a because me ne te ho no no ye ntene te bone e na okoso okodipa no nso no akofa oba o hwe na chibiem 4 years so we say 4 years and sana asiedu ba ento oba ya no oba ya ho ade mi pese mi hu me pa so da bi wa amaso oba ya me ho ade adi eti na ho ade ya na amaso me pa so de enti ho ade ya na amaso no na me dan na bu asiedu anya dan no
e na oba ye nso no dan na agu na maame ne ye ne yie no e ho na me ni ase du nso da sole enti obeduru ye no so no oba ne se obefa me aye dai wa ma se obe me ho ada na obefa me akopachi obefa wa kwa he obefa me ma ko ba bia oba no wo no enam ka cha ne se me nko enyo ne yire pani kwai me pa cha ashasa asiru ka cha me so ohia me ne me ma wo e bia e na otena ho kan e chire so wase me se ba befa me yire ade na ho nko me pa cha me na me se me nko ti eno de obai so obefa wakọ me na me se na how will you know say bia no mfi my chances are 4 years na say do mfi me 80% o me ye ho ade anwi asa wo de wakọ pa cha ne na se eden ko ba ba ye na aka kire ne se oni onfiri ho metre mu bidi a ene ewonya idan ne so efie wurafo ona to amu tu nanim sa se efie ho no be ma efie ne efikase be ma bia ni fie enti omu de ma ya han nti sa se edu betenam no wasiesie mu de betenam se ni fie kosi so no anka se nyane de a na wokọ nti e de ase rutu na se be ma e wo fie enti wonya ya dwuma metena fie me ba cha ne behwe no me ba cha me ka cha ona to me ka cha se wo ma ne woni tirim se wo ye dan no kra na wontina mu a eni kwa so wo ka se wontina ma ye wo ye dan na watena mu na wa ye de adwuma me ka cha se du se wo nim se wontina dan ni mu a na se me ne nkra ne ntina wo be ye dan na ma ne wo wutirim wo da wa ye dan na wie wo ye wie a na wa kra fie ra ne se me ko ni pa na mo ye no me pa cha wuti dan nim me pa cha esi edutim me pa cha ba sa wutim se be ma be na tifie me pa cha be ma me ware no wo na be ye dan ye ma me anti se wo ware foforo me pa cha ne okay screws ene ne no ware no enti se mo se esi edunya dan ma me pa cha ne tinti ni tete yina ne se asi edu ni kokko afu bia ene ye nto prot ye nya japade bia dia me ne me ma no nkra no won hwe wo mu me ne na wo nkra no mo wen sese pa cha mo wa ba bia ye wo no sisi ya wodi ne kwama obi tena ya wa mo na mane no wakofa wo mo me pa cha ono okodi Akoma nya so okotena ba bi omu nyina wo wakofa wo mo me pa cha omu nyina wo nti omu nyina wo won chen me pa cha enti sese wo si kopem na be na si edumre wuska me pa cha ono to ono be ko 7 years ni asi edu nsende yanka ono to ni pa kura wo 7 years ni so no on kana mi wo ni pa kura wo 7 years adai enkoda nine me pa cha o se 7 years na me nsende skensin so oba one ne te uriska mana wo pia wanta kwaka chiri obi se uriska ma oyere some fan on kon kan chiri obi o you know this guy yere e de mano enti se mitu kwa me sani sika e de bere no enti oduru baabi ni woman ni sika ba twan oduru baabi e ma na ka chiri me se akobo mama me ma na se me ko mitu kwa me man 1000 da okay that shot okra de man sika da be me pa cho me yade ni mu e na man fa sika yere me nim bosumi na afekura wo yare ye okay ko be 2 years ni 3 years and 2 years yanko ena me de yere me fa eman skebe satan so na me yadu ba na abusuan so ka kire me se me me yoba no ho ade ntinu me ni eba e wo fie na me ni yere e wo fie ho na wo omo kasa na wo hobi sampa omo fro ba so omo fro ba no busa no e ma oba no omo abusuafo no kasa ba me ni ba na wo ho e pa so na me ni omo tena ase di omo komo wie na omo fra me de tu manim se ase edu me ye me ho ade ese mfa mamle nso no se woni oba no wunkula dukula na wonye ne ho ade a oni ba omo ka che ba me se onye wo ade a woni ma wo fie ho me pa cho sa na omo ka kire no sa na omo ka kire no se wonye wo ade enti owo ma me pa cho ase edu nim se owo ma ebusuafo so wonye wo ade a woni ba se wonye wo ade ne mogyae wo ma e yankwase ebo na ase edu bu mu ntina ma na omo ka se owo ma me pa chan enti won hwe ne ma okay ese du mo na mo nhwe me sisi awai na dia aka nyina ebe ka ho asem e de aka ho ahaya Akoma 87.9 F makoma mu nsem dwumadie no eno a ena waso eguso a wutie yenko na fe mene Dr. Gabi enkonkodi enkomo wo Grace Gift Clinic and Laboratory Services Dr. na me mo hawie anti Dr. Bokode yankopɔ do na wo so the Christa se me ho ye pa every family honest ni papa ya wo kase bibiduro mpu na epunu na nhia na kache enokre anti Ghana no the entire Grace Gift ebeji time a yedeka apomodin ho nsema na se yedeka solution a ebe very good for and are designed for problems are eba Ghana for so no because problems ne so because nowadays the entrance pipe cancer because last year
report a buy kyerɛ sɛ nipa die of cancer no is more than say ekum nipa coronavirus a ekum nipa organa na kyerɛ sɛ cancer no yɛ adeɛ bi a edi him anaasɛ ɛkɔ ne nipa is concurring to conquer a etwa sɛ nipa dase ni ɛhwɛ ne ho so yie na ɛnu nti ɛna Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services eteki time a yɛde kyerɛkyerɛ sɛ saa nneɛma no yɛm face ne more because many people are dying na yɛbibisa sɛ nneɛma bɛn ɛna the cause of saa breast cancer no ɛne ne nkorabata a akeka no nneɛma bɛn ɛna saa breast cancer ne cause ɛna ɛbɛhwɛ kakra bi yɛwie a na yɛakyɛke solution so na yɛbɛma assistant dwubi ɛde number no doctor number no nko ato dwa ne yɛato aso ansa me the Dr. Grace Bodu number no to dwa na yɛwie na afei doctor to na afei de aka bi anso yɛde amount Dr. Grace Bodu I ne dipa dodo na afre ne sɛ Dr. One Touch ne number ɛna yɛde bro na wonim ɔmo Dr. One Touch ɛsa sɛ de obi antimi nyɛ no ɛno na otimi yɛ ɛna ɔno nso de wo ba na onya kasa machina brɛ manante abrɛ mi te sɛ de mi ne dida so mi ne arehemu ni gidie nso wɔ mu a no aka kyerɛ sɛ ma mi papa ya na mi nua ba ma usika no ma ne wo ho onye one studio yɛn kwanchi ato de na ade be ma me ye na sɛ wo ayaresa no de wo hia no nsaka de na ade be ma me sɛ lenko navigator odem no obi be to ntia 18 years ɔne ne yira ware a wo ma no oba ya na oye adroma no enta miensa o anya ba akwa anya mienu miensa brem wase ka de ne eje na tama ne yire ni nyinsa ya no wode ka ki ne bra doctor se ba ja ye nwie yo ye pese wo wi a na de ba ne da won saso se na de na ba ye hu se ye no kre nya nto na wudie nti wudie fa kwa fe de ahyase ade na kasa de ye nya nu ba bia de fa kɔ ampa mpani ampa onuane ampa papa ya hon ma no de omu da ne nsa so miensa ma mienu ba ma ba ko de omu nyina ba o se doctor o ka ne nije ena se wo dem right wo Dr. Grace Bodu anu ne ka wo use sesi am no ka se na nya no nko ane ka sa ye de abre no ka se no dosu awo kra de no de bonus ena se ni titru de sama nkrofo friend Dr. One Touch nso ne se yare a wodi akina bre why lab akwa he ba he hu yare kro ne de ano pumasi braka ade ya no ni no ba won se so yare na akwa hospital ye diagnose ni hu se eyeti yare na malaria ana typhoid ana jaundice ye de jaundice dro ene be kan esu we de wunya ye hu enu be do Dr. Grace Bodu aso ya one day they ahabai na ahabai what the body na yare kwa no everybody obechi no ho pie na afeye de anu oduro no account Dr. Grace Bodu number no enu kwa nam de to dwa ye wi anam de aka ho 0543 32 00 30 0543 32 00 30 no anam de to dwa nti wi ana de aka nya account breast cancer one seven America no last year report by say nipa wu breast cancer no coronavirus and timen community pass organ 40,000 died na yebisa say what is the cause of that cancer anti adeba kwa metimi aka kakra ne say acid accumulate in the bloodstream likely say be most of the cells not turning to cancerous acid nowadays no say hospital medical report about patient no uric acid and the dose will be breathe it's bible of feel burning sensation hot flashes all over the body yes because of the deleterious effect of oxygen from a papa no a free moja the moja na acidified it's in na e cause sa harm I friends a cancer no once a moment be an enkwamo no e san replicating the cells e wu nkwamo foforo so be healthy it is enkwamo no do ba bia acid na suppress wo mo no mo to replicate wo self ya de bi ba wu o mo to nyintum yes na ya na ka wo mu it be find say one cancer one cell adane cancer na ka say other cells divided na no to be free but other cells need to be divided because oxygen mo jadi it acid nko want other cells no are suppressed immune system na ka sa kwa adwuma it in this case sa cancer cell na e wo mu no
be corrupt to other cancer cells because of my memory. This is what is going on. Now there is a problem because of acid. Another causative agent. Nipa bi say omo de omo mpese omo nipa dua be bon scent be bom eti no odware wia o siesie no no bia ni motum na o spray to contact to the skin full no spray you are killing yourself who your ba na o yes ade na I'm telling you breast cancer wo benya bi and say what fear so so Akoma FM and mema ni bi so bie panty ni mu a no spray inside my dear prostate cancer you shall get it. Because majority of some chemical sprays, synthetic chemicals in your DNA, they disagree with the natural body's chemistry. And thereby, I just say, skin no, ntokuya them, and women from that if you are skin no, absorbing no inside. Therefore, I did just get in contact with the skin no, should be something a body no more, a nourishing body no. So what's that? Oba person bebon, bema person bebon. Look for vitamin C fruit. Yawanka, yawakutuo, and yes, our uncle Caddy. Ubet my juice, I will contain them. Now they are selling Nipaduana. Oh, more da, or skin, wrinkles, and a muscle. These are some of the things. But Nipan Bissau, Yakofania maybe, Obuwa product local Alabama market, no manufacturer, one draw direction and goes out. But Obi you soon extreme. Now, over problem, I think, Abba. Yadia Yin Yan, Ebino. Say obinya breast cancer oh ema woncho moment I go hospital you detect a lamp no e onu phone first thing you have to do penkuto sankuto no prepare pa yankuni bi no what twitwa dia frankuto no mexia na nkuto no fa fire massage on the breast every time we massage na fi wa ohoro ohura no apankatwa de uko down adwa twam tu fa ni mu no butu so na bandage na fada like say be dissolve sa cancer cell na adenti akutuo no anankaro ankatwa de no ekura vitamin C or ascorbic acid me ba cho ankatwa de nye acid say almost tugu yasum sometimes ago professors bi mu kan acid no ankatwa de nye acid anka nye acid akutu nya acid tangerine nya acid we no no alkaline foods as a would dia a neutralize acids are a cause harmful effect in the body a boost immune system a say antibiotics a potassium a buama mojaro it me dey fusan ye very good it is say we butu no furo so a skin no betwi sa vitamin C no inside no akomojanum ade a cancer cell chidi e vitamin C or antibiotics. So antibiotics can ecomoja anymore introduce oxygen and mamoja muti it's in the cancer cell near neutralized it's a lamp na power e be dissolve another element jenny uche jenny mutu a utimi di butu be cancer cell near den e wono and also timi yemoduma why because jenny no ekura antioxidant which is a cancer neutralizing element esa kura potassium esa kura sulfite compounds it's a yes adumani yepa how many people know. So who yes idea na some process gene with lime gene no wo dey fa be 5 fa nsuo votic to ba fa blend wo dey blend ya no ma na ankatwa de mako 15 wo chingum no wa so kama na wonum woni dey moja na cells no wom any acid no no e be due ni nyina awuru moja ni nyina kama but one thing is say diuretic intino wo be pass in the urine. The whole day ubenum full votic container no one na uba juice be baro enye easy enti say who organs nim ebiem juma sa de ni di say who develop cancer stone of liver liver stones and a kidney stone and a bladder stone onum to so one day bia juice ogu your container mo ubeti ade pa na ni nyina yi eyitom ebeyiatom one time. I'm telling you, a draw Africa. Akoma FM. There is medicine in Africa. Now, Great Gift Herbal Clinic, we have studied all these products, and you will say, no. Skin no ni nipa biana nka say wo Ghana no. And now Africa no. Pe natural ne hiya man. So, natural ne hiya man. Ya de anu be si ana sister Jubi the numbers no. Atuga back.
Dr. Grace Bodu said yes say ya na koso eh ti say wo tinche che ya na di ya dia ba na akwa ye una no ne ma du anwadwom amakom dwom market wo na me na ho na sister bi frɛ me o se no ohwe wo TV so say ya na o se me ne Dr. Grace Bodu na ye adwuma na ne ye kire na doctor kire sa cancer do ya said the o kire se pe ni nkutoyi wo se na ne sister bi ne yɛde na to so ye cooperate no etwa ne nufo no ɛna ɔso wɔ ye bi wɔ fie wɔ ye no nyame adom cancer ne nyinaa twem enti ɛna ɔyɛ no ɔse ne na bi mpɔmpɔ handa no sa ɔse sa da kro na ye kyerɛ mpɔmpɔ aduro enti mpɔmpɔ aduro no so ye me meka nkyerɛ no na ɔnyɛ nto aso na no de ne refi wa antro enti sɛ de ye kyerɛ no wɔ afidie so ya Dr. Grace Bodu wɔ say ono aduma chede nyame de che no kwa enti na ya na nkrofo nti asese ada ne yetena fidie so a yese nkrofo mra nso ya ne yekeka kanuro ne saa yeka esan se ya na ayi issues bi ho no ma anase cases bi ho a eye nkete no de Dr. Grace Bodu pese wa wo ye ofie no nti na dane de gina tira fidie so a ne ye che nuro ne ye kire ubi se be ya wo be ye ena bie mu nso nkrofo dodo na timi kasa Dr. Grace Bodu de wakwaji bibi na asha ase enti wo se wa ye ofio na se bibi na asha ase na wa ba wo ho a wo ma no ata no ba wo ho na wa waka se bibi na asha ase na waka ha numbers no Dr. Diana Bidi kan no 0543 32 00 30 0543 32 00 30 and 0242 72 52 74 0242 72 52 74 0244 126 123 0244 126 123 the chat or 0246 518 003 0246 518 003 Kumasi ayaso o Shim School Junction Barakese kwaso enka pumpuni mantamonso ye wo new Achimota Petroleum Bungalow ye ne Family Life International School na edi nhwanimu ye ye adwuma fidwada kwesi ada ye home anopa na nwotwe edi kosi anwumre no num ye to nsa afro bibia se obeba bomodia ne tumrika na bra Grace Gift about clinic and laboratory services na ye show kama ya me eyadum besan ehia biemo ayona pharmacy the gynecology syrup aba wodwon so moja eye white ana wakosu akumanum no eya na eho eye wo hene a wodie no gynecology syrup bomodia Bomodiana Fred 0597216037 0597216037 na chese yanko baba yankasa teteto kakrai na yemo bronya enyanka ene yakunafo de no so kakana fe yankweni yenye no first ananse yenye bronya achade no okay ma ene na ye koso acha ye tiefo no na ya mama kwa babiu na ya sere won se akoma achade no eguso a ye jeje bibia ye de ya do ye munim se station ha de ye be bia ye soronko ha bibia ene titiw ne wona edidem sabi nyanka ekunafo wona amobrofo a sabiu de odi ekura no wonie na bronya ye nyina ye bedidi enye se de ekura ma anwako 20 mil ko ye bedidi na wo mo nso asabi omuni boafo ne obi obeto omeye den the sent na yesre ya boafo all over the world bibia wo bia se wo emo wo anwa wontuma du toilet rolls pampers bibia said ene yi friends of kind of Japan ababe yi can global you know also between the aba na eno ma me bisi akasa ma ne to na koma so ono paso ono de obeba kire demom no yentie nwumu a ma mi abo wa bretimemu wa body metie for se wo mu ntie nwumu no mo mfa so enya do yenko tunu ma boa dwumedi amodi nti yenwum ne se hina na wedi kaina chemi bribina mansheno anemo yuyem Unyatia bibi fabuenya miya jume Nobe manshira manabu suyuzem Hinana wedi kan achemi bibi
Yamishano Anamo Yam Oniatia Bribi Fapu Yamia Jume Nobe Manshua Manabusu Yuyam Onia Yuyam Onia Tia Bribiwati Fabu Yamia Jume Nobe Manshua Manabusu Yuyam Yamisha mo mama, yamisha mo ate. Mo se me bi ka akoma. Yamisha mo bebre na me twɛn emrepomo no. Mo beti enka. Ye do wase. Yamisha wo ne odwumayɛfo no nyinaa wo Yesu di monte. Amen. Grace amen. Ose. Why na ma obi wa ma nyame bribi ne nyame anhye na na hu enu nti yiwuyam na fire ezi enyum pa yiwuyam maybe your time that yiwuyam ezi enyum mana yiwuyam now to pass that yiwuyam mana buruso yuyam hallelujah yuyam mana buruso yuyam wasi yuyam eye adoye ashadiye so na nyame beye amaw amana buruso na je so obeye amana buru ni yawo ye na so we 100 Ghana na ba ya obeye amana buruso 200 Ghana obeye amana buruso na make asembi papa sometimes aya ne ho you feel say nyame nshira ne se wanya sika bebre no enshane ba so many ways happen would want bebre so bebre wunyare insurance abetumi akọ hospital kese na so afini when you so da eye nshira ne bi no wo manyare asamon to wunya kwanhia enima bebre ya de body bi mo ebobo bonko fo bi mo wo busue ni bi ya nshira ni bi Akoma nti betumi aba no akwa hodo bebre so now Wednesday na me preach o Empire so Glory House Chapel na me catch am say ye feel see ebeda nyame ase because ye dwen say ye pa aduane adini ekomo ede ye nti nyame nya ehwe ba ye refi say say nyame kuru ya ena opeja ye free ye kete so ema ya hoden ema ye timidi nante eden wo de kom na do but obi wa kom no de no but won timi pon san sore but ye community ye se na na se aware ye nya ye se na na se ye refi inshire bebra nyame de aya ama ye nti ye na nyame adima we de ye de yasda ye san nyame tentam se wiade afia kuna wi ye me kuna ni bia ni kuna woja no kuna ni bia na yere woja na be ma besia ba wono tete nkwala ewade me di we ekoma wo mo na wo de asom sankofo na nsire bia wo mo no ewade nso de amame eye mo anwa antoma duku pampers ntade toilet rolls chese tina everybody here no ye sadi bibia eyi spaghetti indomie fabra ye indomie ni mani ya kono ni di pack mu ya eyi ewisia ye jima wo mo a indomie fabra spaghetti fabra ye wo benye bia fabra na ye noa no mo te abonte ha na wo ma iromu no mu dia wo we di bi bai wo te wo na wo hwa na ni agye bomodi an fa wo de no ebra ebia wo de wo baabi e chichi woni ema no wuntumi emfa ma ye fa adwuma mu ka mefa anase edien bomodi an efre na yemra ye beba befa edia ma enu nti fre 0245 301462 0245 I engage ya fre 0599 814 926 forward ye bra ye beche wonso wa dance die wa doye a wa ye nakoma mu nsam dwumadi so a for wa dance die ne bra ye bebo ama afofrate no me na doye so mfa so entina fie
propro won sem na fa won so de bra e be ji adawase papa afa yenko Helena na afa asiedu Helena ni asiedu case de be ye bonitew ọmọ nkuro no dọọso dodo papa ọmọ nkuro no dọọso dodo chese bi na hard ko sia ne ade afa de Helena ekwa bi o pa bo se ya se me ma me ade abufu na ka se enkwala na nya wo dia because sa mamra mama de bi ameka sa se la wo besi sa do ya won enti sa wo de no ba ba ekwa bi adu be bi amum ya mfa ya odie enkeka enwoma bi o ba be ka se na adwuma asem ne ade ba adwuma wo ka ho asem wo a wo ka ho asem kwa no won san ya mpushi ne kura bi se bi adwuma no sika odiska ni oba ya ne papa be wu o se na sika won ho won ka ya nkyere no se bi afama na o se me mfa mawo eno se tete wadi ka se ma miska judgment we nya na sa abere ndia ene ya mesme nka bi na nka bi we no nya kwa du asese ye bo nka so afama no ba mani bi san se good o se me nyimu ntino wo di ma se me hu dem de ba yi wa edinya we man eso niam ekwan mu a na sister bi wanyem nsuo ena so na wo se wonyima wonya adwuma so nti ma me de sa nyoma we no afutu ami metu an fa na se ya bom kro ni na awie ya bom kro ni na awie so now abranti agye atum se obehwe ne ma no nti we case die the here say get na metu fu se on mre mo jani adwuma den na no ba se wo si beti ni so pa ma asidi ye nipa bonefo no enane nkoma wodi nyina me nche da hu no konkosi na ya se ni ba bia mesre no fa ni nipa du anya adwuma na kakra se du benya de abo no bia on fa bo no say se du fi se opena onkoye no ho ade na enimu afere woni ayankula na hwe akeke na atu ntwa na se du ngwa na so ware no bia mo ne bra ma me da se Maako oba na yemfomso de ne nso asiedu mfomso ne dɔɔso waja wo yere ho wo koye adwuma wo baabi asa adisika ba wo so wo koye munye enti obi a wo ko di paa no wasa akofo oba afoforo wo ho ene wo no so te ho enjoy wo ho na wo asem ba na wo kan sa no edi asem na wo kan sa no aho kire bremu muntumi nkama ha muntumu kakra bra mu ko di paa muntumu se what won kan muntumi nkama ha muntum ma ha no muntumi nkantum ko di paa wo ko di paa ba wo se se bienu ahafra ntima ma ha mu muntumi nkantum bosumi mnao ma ko di bosumi mnao no muntumi okwe 6 months mo ye mu muntumi nkantum na anya betesa ma batina pendi na so ba brafie uniform ma ko uniform na ba ma wuntumi ko ha ahuchira wa hoyi wa huchira ai ya fa plan na ba aha patiri ha wuntumi ma how did I'm check producer the Marco so wo se wuntumi ntina na wo yere wuntumi ai ade asemwa ayasisie so ta wo na wuntumi wo yere wo ho na se ana no majimi time se majimi time ya se anti se wuntumi a wo yere wo ho na eya na mo se wuntumi nkanhye na 6 months nyasam ketwa na nyasam ketwa me pa che wo wuja wo yere ho so ba ye 6 months na ba na wo yere so nyemu a me pa che onko no so ya asam ketwa ada ya na ema no ya wotwetwe ye bia na ema so wotwetwe ye na mom ya dwene se ye kunu mu wo ho enti ye kunu kodi pa ya de mpaibo ene akotosere ene echa wo mo obi wo kura wo kunu mu abrochire 2 years 3 years no ba ne te ha na wo twa ni kunu na 10
years no ba ne tena o twa ni kuru na ni kuru ho ni hwe wo pa ho oba ni de woni oni ayi woni atenka mo ni bi mo nya de mo ka no ha masa na wo ma shawoma 7 years ni o ba ya wo ma obi be ka bia ya wo kwati ano ba hwa no shono na jade a okeka no we news okay mama menchia ni nua keto ba ko obowire na na akwadwa ma nkwa ele na woda ni birthday ya mi shira no bowire mrante yen no ya mi shira no na mama me abusuafo na na akwadwa ma nkwa wo se nyame ya do na pebo ewu pekinta abra oh yo o kente shop fefe ene na woda ko jo nyame shira opi mama ai ono an shopper me wo abusua no a ejina ye take decision wa bere nipa no a wono wa chim dedede awo nan onka ho se mutimi di amamre eka se wa anyane ho ade enti mane nka se wo mama asem to di patrima entontom wo pef na sifia ko na mfama ho no ne ntam so enti anu ana se du gira so yo na wo ma anye yie wa anyane ho ade enti nkwala nan no nya wadwene se wo ma ofia so ka ye mo nhwa nkoda no so de dia beto ba yi so abusua no nyanse bia no mutim asem ka nyanse bia ni wa wo ba awade ye no mo twabo ama no mo se date no date am hye no wa meye ahobabo bia na enso no no kra ma ni date o o ma December mo so December na de ye mpre ba ye October eno so ye de no so no eno so sika da fa ko eno kra da ho ne na de so de ye wa fa anya ade chi mo se ade na dane na nipa na bo no mama na anya mu wia mu se nya kodo ka chense se wa anya ne wa de dia ma ne nya na bi so wo ba ofie o fine woni ba ntese nkola nan no mo fa ma de na mo hwe ma de aba wa me ka che wo fa ko ma se no wo fo se ne papa na wo tena se ka se enya sa o mu fra brantie no mu pa cho mo hwe ne ma because amu de amamre na to won ya ne sa de a ene because aban no mra ne ene de adwuma o aban ne mra se de be nkola na stranded ene ese o mu tena se no mu ka na mo matimi anya koduro mo fra ma me no ubusa ne se afi no wo ma wo se ano wo ma ofio na yaudie na ma ne papa no e kasa e de yaudie nkwan na se yaudie ba na ka no twese kan ya na ko twitwa se edu kwa enti esramo ala abusua no bibi basa wo mo ma ne mienu ntamo a yeri nyame di sramo munya abotra mfe nkola ne mienu ntena se na mo nka na munya amamre sam no nto nkyai na amamre ye di su na we de akofa ba na onni Ghana mra so no fa hwe ne ma na nkola ne nsiye ye da mase mama ya ka bebre na me de ne se onso oba na se akwadro nso wo na afa kakra fi se be ma na nkasa na fi ni pembusa se adwuma be na apese oye ana mama me bo enti e ho no se wonyem kra se wo pe bibia ya e ho no unim de opese oye dada be ma na omo ane ho a minji ni se nko bebusa se adwuma be na apese oye wo mo a wo so nje ho anye wadwen se ope adwuma bia ye enti na we enti mi ama na answer no se wo be ka se no niska na no nkreska na de ono na afi ni pema bebusa omo ane ho anko mebusa mama na akwadro kakra ho because e fo kra o jai ma wo no wetimi ama nkofo hu na ebro ni nyina adi abranka ebro no betimi kra tutu atutu bi ana aba no abi kra ton na nka no ebia nka skenya mba ye no wodi bi beso so ne maso ama no so kra se no so ahwere mo na me be ma no de ha menesa nensem no na se ya wadodo mama sika ni ho o ko page ma aba wo yire wo so na unim so oba ne nyema sa na akoba no so na unim but wo so wo kan wo so na unim so oba ne nyem no enkra miensa osa nyem na wo ko ye djuma aba na akofa mpna se aduane mu na de ntina me boys na mo amutimi engada nya aduane kakra ni eno je so oba na ebe no aduane ma no wo se oba chese ne nsem na mi hu ba bi a okeka kosi na wo pe wa de aye dada eno no so boss no so pe bi ari ntino o ma so mefa enti ene obese ho eno no so ko se ho na me mama de me ka nyina se ko se ba se ye de no wa wunim se wo ma se one ne wo ma nan enti se de tie bia no amamra ne se wunim ma wo ho a wan ka se wa dwemu kire se wo ma na wunim ma wunim se wo ma enti ye wa enya mama papa eno de wo wan ka se wa dwemu wunim se wo ne oba bia wo nan enti se amamra fra wunim se wo ma enti ye wa se de simple
omo na fom so ebi omo ko ka se ebi so aya o se do oba na ka no so a omo so mama nre no wonim na akọfa aye enti mesrew ye wasede se eja se o manan so oba we no so awu se wo bo ha enti bra na be ha ma amamre na me pese be me bi kra set example se busua no otumi ko chi wo munyina egum se di nti na mo ma me hwa me ma wo set example one enti onye na se de se eja na enshramra ne so zeze o se ne memunye ebi kra hwe oma na nya mbe ya do mama oniema akoya let us say badama garlic mixture prekesa lime and ye dia ye na ye kama stroke of cholesterol no dose no do wafu ye kapu dia no big man capsules badama co capsules no one no be bema wabo da bridjo badama ladies capsules no oba wa dia no na sisi ho with dash powder no na capsules no ye asthma me patch of friend doctor was 0248288788 0248 2887888 a top chocolate spread no fafa o pan no pan no be de top chocolate 3 in 1 chocolate drink no 3 in 1 no eno de sema pepepe na are ready fre 0243033033 0243033033 na wa ma wonso onsa etumi akabi na bomodia na ehye ne soma me gynecological syrup no oba esisi akosu akuma no Daiwood Herbal Hospital so Daiwood 360 capsule Daiwood ointment sisi yade ne tutuo etuase wonum 360 capsules na the ointment na twitwi frɛ 0244886437 0244886437 na wama wonsa akabi na Alaska Star Enterprise original wallpapers ya diaba na so wuku aduma Mrs. Anoche Plaza ubenya original wallpapers ne bi fra Alaska it was 0554114878 0554114878 ya the Zahara Mission ni G capsules no aba bomodia na eno no bibetu nemu nsa ya dia se bema wo dia Zahara man capsules obema begina so hindi ya ba mixture no malaria fever typhoid diabetes ubenum bi na fra 0246348334 0246348334 na Emma Wasanka Zahara enupa yi nyina so ebi kama Richmond Herbal Center kwa fonku ne seminar no fa seminar ni dware ebeya adwuma nwaso ni padua ni mu na wo di ni nko no so asra seminar ni nko asese ebo adwuma no Angela FM marketing department ubenya bi uba Akoma FM ase so enye na fra 0249186845 0249186845 na Emma Wonsa enkabi Dr. Mensa wada Dr. Mensa ba tin oba ye na o kwa bere de hia o sa ma ne ba go se koye no ena mma me o wo mie ena okobo obusia cement bag mienu ena odi o fra Messi ni ena o ye dan no asi Dubai wa mabusa se e ba ne sen ena edan ye ya na se ka be na mabo o asi du kwa na wa ba beda e wo dan no ena mso ma me de be wo yi me wo akola no nya bo so me nan na asi du nim se mawo enti ma wo no nya wo so me nan na chini na asi du ne papa kuma baaye ebe tin se no bebusa na me chire ni nyina mu chire no ne ye ya akoba no sa na asi du kuma papa kuma won tena so me ni ye no hwe no kura no because me kasa ma akwa ne agisi asi edu sa akọ na nda foforo no wasan amba biem na enti no kura ndi na asi edu aye na de no wonya ma wo me pa cho esi a mabisa de se asi edu mene no wonkwala nan Akoma 7 years ni the way 2023 mo a na 7 years sa si du jam ne me ma hokoye enti no onhwa nkwala no 1000 bia fi ba bi ma omuni pa na ni nyina so bia ko school mene maame adaroma na mahia na mahia be me na wo so ni kara enti dem pesa si du ye ma me ne se ese mpese wo hwe ne ma okay ese du madam ni pacho mo ya ese du ha na yin ma ni ye kama oye wo ni wo kasa ya kasa me mame wo ja na wa we Akoma FM akwanche na wo yo so watching someone wo yire aka wo kotu kwan nyina ho kire wo bibia mu obo aka makama mu akotu kwan no ko ya wakọ ware se se wo yiwani edi ama wonne nkoda no achese kaprema sempo aba wi ya no sen pato asan kan met me chem kakra dia enu na me pese wi chem from esuru kosi from yetio
Wato mi sɛ mbetu kwan no ne nana ɛwɔ hɔ a mede tu kwan ɛde kɔ di pa kakra mene ɛtran na ɛpaadia na meku so a medie kɔ na maba nti Akoma FM sɛ ne duafuo ɛde ma no sɛ neɛ maame nti a no abraba no ayɛ dene nti mesrɛ wo ɛsɛ mesan ɛtu kwan bata kakra na mekɔkɔhɛ sɛ ɛbɛyi ama me a nti mafuo a medɔɔyɛ no ɛgya a metwitwaeɛ no me na medɔ afuo kɔpɛ asase dɔɔyɛ na metwitwa agya no nti wie na sɛ ahokyerɛ ɛwɔ hɔ no bɛtu kwan no ɛna meyɛ metwitwa agya no na mekɔpɛɛ makontan sɛ wu agya gu mesrɛ wo yɛnkɔ nkɔfa me gya yɛ dɛ ɛkɔ wu awɔfoɔ ɛma me na mene agya kuro nyinaa yɛ ɛkɔfa agya no anwummerɛ no ne ɛkɔkɔma nnipa no nti ɛbaa no so ɔbaa sei na manya wo nti sɛ na wɔbla a ɛgyeeɛ Akoma FM nti ne sɛ ahoboaboa no megu so a meyɛ dɛ meyɛ sɛ mɛkɔ nti aburufo a medɔɔyɛ no ya mebɛkɔ na sa no wɔnyim ne ba na waka sɛ ɔtɔ so ɛnan no ɛna meka sɛsi a no gye sɛ medɔ afuo no ɛho nyinaa ɛde mɔ asɛ ne mafiri ha akɔ a mafiri ha akɔ nti ɛno mu no ɛna meyɛɛyɛ mede asɔkora na bɛnkɛn ɛwu afuo no bebrebe ka sɛ yɛbɔ aduro a ne nyinaa ɛbɛsɛe nti mede asɔ ɛna ɛyɛ dɛn ɛne dɔɔ afuo no ase na megya hɔ maa nti mekɔ meka kyerɛ sɛ maame ɛsi abata metu mentum ta meba ɛsi a so ɔnyam nti mɛsrɛ wo sɛ aburo no dwan na sɛ Akoma aburo no dwan na sɛ wobɛso wotwa aburo no a na sɛ wontumi koraa no a me nua mo wɔ hɔ no nti anaa me nana mo anaa me maamo woka kyerɛ wo a ɔmmɛdɛ ɔmmɛkotwa aburo no ade ama wo na me nua kɔ baakɔkɔ wo sɛ wobɛyi afuo nso da kwan ho nti sɛ ɔmotwa wie a na mmɛsɔ ɛbɛgu kwan ho a me nua no bɛfa no nyinaa yɛ dɛ aba bɛgu fie ade ama wo nti ampata me kɔ so na ho kyerɛ wo fie nti me kɔ susu ho nyina de kyerɛ nipa so agya mesrɛ wo me ba no na efie nyɛ nti mesrɛ wo bɔ mo sen na yam pa yɛyɛ adwene wie a metua wo ka ana so makasa de a Akoma FM nti ampa me kɔ tu star na me san machi me sɛ me kɔ fie nyɛ na me die me ka ediska ede bela wo mu ansa na me san yɛ de me san ɛkɔ nti ba na bela dwan wie a aka kakra ana me yɛ so me ba madwuma magya hɔ ahwɛ na asɛe nti mesrɛ wo mekɔ nti yɛ apɛ wɔ sɛ wo ntumi nkwa me nua mo ɛne me maame me nana mo nyinaa ɛwɔ hɔ no nti wo amane a ɔmmɛ dɛ ɔmmɛkotwa aguro no de ama wo ampa mewɔ akonto na sisɛ bi ba hɔ bɔ amane sɛ afuna me dɔɔyɛ no ɔbaa no wɔba kotoɔ black bi ɛna ɔde kɔ afum hɔ yɛ dɛ ɛkɔkɔ bu aburo no ba afie na bu ɛka yɛ deɛ ne nyinaa amanfo no kɔbɔ aburo nyinaa wɔ afum hɔ no ɛna nso ɔbaa no to kɔ ama bɔ afuo de agya wɔ no ɛna ɔma afuo 2249835 0322498036 0322498037 odi ni babi afefri Hello. Odi ni babi afefri ye 19 yenko 1937 kakafia to ahodo papa yenko yan pesa me kan se asie di yelo yan pesa me kakakra na yan pesa me kan se asie di emo wani ye kakra na ni se ba kalfo esinfo ni dia wo mo na dia ra no mo ma na dia ya dia kola na wa owu a amani ba ya odia e we na na fo ma ba ni so bi ni se ti se ni se ni ma do e ti se ti ano e se di won hwe na akọ biara e se to faswa o be din kola no a se o mo ma ni ja pade mo nyam na dia kemi ni ka ni se na me ensha odi ni babi afefri Mitwari kwa blabu kiasa katafi ya bichi market shika na buto na yebu ya ba ase na meka ya na emre bi ho a ene amamru bi ya na awale do awale chen ba ma ni na adini se o be yo ba no ho ade tike na ho bo ano kran eni bi ti o be ti jare e bi ase ene ni ni ese sika be de e be so ya fi amamru o bi mo ti ara ya posu be ma to wan taram to ba ba ko wali a ta ba di tini ta ari ya ma aye ba ba ma o ma ma mre ta ra ere e tie e tini be se ba ma so ba ni na ba e ko na ba si o ho ma ya ni si ko mo go le mra mtu ho mo bi ba si e wa akwala no ka da ati no e ho je ni ya e ba ma fa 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 ere
anko mo na bishop say o mo power ma mo ere aka no be ma no say for na say ye mo se people bia na so a enkwara no enye be ma no ya ni aba mo go so ara mo ajuba me da say we din ba bia frefre ni aba go si aba fa bi fa kwa ta papa mini aba masumu asantema pon kofia se no tan coach ba ko pe mini aba ewie ma me ma no obedwafo moni adwuma papa na me chia me kum kofia se na nyina mini aba mini me be ma no ebetena se no ensem bi a wo ka no me di betu ni bintu sebi o be ma wo kire wo we di di se na wo no be ti o na wo se kakra wo ko pe dwuma kakra ba we di be 6 months be we ya o ti ma ta ko fo ba fo India bana me huni say bia be ma ne ho nkyere no pa ne ho kyere ne pa nya di aka obi a wo koye adwuma wo ja wo yire no ma wo fi wo koye adwuma ta ko fo ba fofo na asa ne ne ti na je se wo bo ba ne se se bo ba no wo nyi wo nyo ba bia so wan na na se sei enti so ba be dia tum se enkwalo ba hwe mo dia wo hwe se mi wo fo kwata me na me fi ko fi atim na me ka cho se be ho ba ada me nua ba papa bi o tie bi me ka cho se be ho ba bra se bi kola ne yo be ma no ba na se wo ti wo ni na hwe kola no obo so show bomba ni dia da show basre na ne wo show me ya bede na da show asre eto obetia tv kese ni fidikesi anim no se wo be ne madia ye di ni mo asem kan ne ka che oba ne se wono so service be ne be ma kwa na rebe yi wo fa ne sanya duma na se be ma ni nya wasi di ba na so nya wasi di account na be ma so se obetia fidikesi so na so be ne ba no an ne ba ne dia aye ka che ma no sa fa ne mra na mo to bia me nua ba be tu na be ma no be siti ama na ne ma ne bia no o be siti nda me nua ba pa bi me ensure fa kwata 3p garlic mixture bomodi anama wonsa enka dro we bi edro powerful ba kono no e wone garlic ne dia ye 3p garlic mixture dra ye kra kwa brochimemu eno no ba bi eto no bia obenya bi fra 0248928824 0248928824 go find eye moja dro papa ono ma obedidi obeda wo fichi kromo o manyini mu be ma wunyini mu oba wunyini mu ebe ye fanya na ne nyina ejina grow fine edro we enso to wutri ye kopie bi so a eye atondodo ubenya bi o he ba no famasi show bia mo frɛ doctor I was 0244 596532 0244 596532 na wama wonsa aka bi pakum eye memedro be ma no pakuma ogina na mo so ejina ye be memu a oba no mjenike 442 a oye obesima sanse esiesie no tene ho ven capsules obi a wodun so twa mu yade bia won so de eye ven capsules mefa gende eboa mamogye de afusane ye nipadua no mu enipa bibre bia da hia metfagen esanse ebemu ahoden na fra 0248 885040 0248 885040 na ma won sanke bo pharmacy ene heba shop bia mu medin e de Maa Akos program no e yakoma mu nsem abusua panin nsem ya champion woni ne team e betena se na fe wodi agudie mu nsem ato so na se wo wote akire na wuti analysis a wo mo ya wotum se ampa se ya kabo pa na se agudie mu nsem a abusua panin nsem ya champion ne team no wo mo etiase ne wo mu nimute enu nti enei ene wo mo na enhwimo mu yakra mo ama mo eniti Feel every taste, never